bi asode amasabre ya ye kasei edi wo ye ne kase pa abakuro ni mu ane si ye emu amane nyina da yetena si ye de ba behwom ye beto ansem ne so ewo atoye atifi fam western north na de hye wo no mo kiremu se sebre kase de galamse ne ho nsem aginsemu na de nam so ama aginsemu awiai wono mo kire na ekuo bi a aban wei atie se wo mo ekọ ye forest ahodo na ensuo makwa akọbọ eho ban nan mos no panyina woda no akasa de ato dase adwuma ye de ama wonom no wone ne mranche nyade a won ba be yakokwa asa adwuma bia won mo ba be bo adwuma den e de abonsa ase ne agapade ho ban na otimantam ne mu opani bi a wanya mfinhia no aduonum mienu koto ahye se onko afiase abosome no edu enwotwe ne bone a wa ya awie ye de mu nsem hodo obesomo afoforo bebre kan ye no ho eni aboaboa no awie ye de sommo ye fa emu asede ni nyada emma yaboafo kwadwo Royal Enterprise en wodi krosini aduro no adiaba we wusisi ya we ya general wo bi ne nkoyi oba menses no emma koko ana pressure no infections ahodo so ya cheka bema o mema sam no enkoyi amsrawo wonya krosini aduro na ebebo apa aduro ye yenti ato apete ba bi atonto bibiduro ni abrofuduro ya bowura ho na kwakwaje odie okọ promise hebore prep wo promises wa se wa wo bi sa ya benya bi ahopo sake womrom apedan womrom misti womrom sak pharmacy wa patase blockhouse wa Otec 1029Fm wo ba bisa counselor Jakunro no otunton bi wa ha time FM oboase kokope bi Otec my free FM ejosonso no Government Hospital nanim ha Freddy Men's Dani top amazing e water for metro the story building na wo ho no a wonom nyina tonton krasini aduro ni bi Ghana ha de ba bi atonto abiduro ni abrafuduro odo kwa bodin okrasini na duro no 02444 70067 afi nkwada no book no bomodian so beto bia ma no sansa wotoma no kenkanya eboa no BC ya ne nkwada bi school no mempe na manya me first class no ni nyina to obete ma nso owofo ho atawo sa abre ya wo fefe na wo so to nwoma emuda hode ma no perfect series books there or say your world future is secure oba no dache no ehu ya ni ntia na wa chekere dia ma o ne sent you say English language books ahodo no basic one kosi just 3 award people history of Ghana RME computing creative art phoenix maths and science ni nyina da ebi ewo ho ya manu mo nazri ni KG2 no nazri fo no momre numeracy ni language and literacy award people creative art phonics no computing coloring and writing for preschool ni nyina bi wo ho mambo JHS level no so no mo English social studies science RME career technology ni computing ni nyina de bi wo ho na schools na mutie ye no mo mock exam midterm exam no mo famra terminal exam set question no essence supply ya set no y standard in akwada no womra metro BC ni de no aso solve a question wo hu ewo ho anesa ye pasco sanse wo hunu da wodu kumase ha de aputu da ne ebo ya ben station no won kran no akwada so man first stop ho a ene ba bia tonton no bookshop no perfect series books ya to apete na ho ne 0243 299-938 and 0540-755-465. Na mofra na kenkan perfect ni wie na wokotwere BC so hwe no a se tie bia nkunimdie beba nkunimdie no nyaba adantamu suku no SHS no eno nso etwase wokọ na eno na SHS online mu mpanifo se yen control se eneyi adantamu suku a ye kro no wono mo adane ani eka hodo bi a eduru brewe ye kofa beto awofo so ene pressure beda mofra ni bi so ena no adame ka kire se obi otemanso data no ye de na koto tamale ya sama ni day school enti obasori no pa adware afiri manso no abesina ko tamale hwewu ha adwene enunti na wose wo ne SHS online beto kese na wo pe computer ma abofra no na abefo kwan so ye kire na de ento so suku no okono ho no mo a we esanse mpanifo adwena wofo ho abeyi ka hodo afiri ho no mu nti onkoto trankoto trobos onkoto se kan ne nyoma hodo bi eka ho ma me ba akone ma yentafo oba ne be ma obi akoni dormitory na chese obi agene de wani hu hantwo se etie nie ene SHS online mu mpanifo nkoto kese sa ha wi nyina afiri ho no mo won mo mfinhia mienu course miensa na nan se ne o ma no na sa wo ba no enwoma suya na ho odin sitiefa na wakoje odi ama no na ne o ma nyina konkan enchire mu bia bru de maka ude nyabotre frempanimfo ne no mo ntwetwe nkomo na won fa sa enchire mu ni nyina enka ho 0599
022998 nane SHS online mu mpanifo mo nkomo anom ne ene yaje tum wo manyi mu eye Vitamilk eno na ukwaya resabia create mi ka kiro se ukofia unum no na wonom Vitamilk ne kakra ebeboa ma ho aton ntem yaje tum prekope emfinhye aduonu ne akire eno mo ba wo manyi mu yente wo ho asemboni bia odada bia me ka kiro se ya to woni hwe wo potamo hwe wo manyi mu enioma ahodo emfinhye mienu abesi na twam kro asesa na Vitamilk ne tim di tim eno yade ba ko akire se kone kope binom na wonso bedi wa danse so ya mok drink ko diaba Vitamilk choco eno amagana koko pa ane edi aye Vitamilk banana strawberry ni nyina wonsa beka na no ni ahodo a ya brusu nyina no caffeine bi animu entiamfa ho ne panyini ni akora de oyare ne de onyare obi anu mu be ye firi se nuani nu ahodo onso na ahye mu ma calcium omega 3 6 and 9 ni nyina ye nuani nu ahodo a ahye Vitamilk anu ni mu ma store na wo ya fa bi go hono supermarket wo fa bi go ofie ho ma mmofra ni bi nom firi se bie wo na dwene mo we de enso san ye fe entene wura mu e wo man ga na yimu adwuma di ahodo a ye die se ye party ahodo nyina ano ne ayede soma hoho no eye Vitamilk enyumai na boa asosene na awei ensem ahodo ni nyina da ye kenkan ade amamo semfo fa John ntwi bosia kola bo asomfo no yemienu din mami ajowa nyanta tando menin abrewaba kofitwumasi afika sie no emu ensem eni Asem Beba Dabi asem na nya ba ne senti awei ensem ahodo ayaboabo no ayede brem no yesha ensem no ase ede afri bono mantamu kura ede sampa enu awia na ebeto dwase menteme ho ase basa yobi asode ewo enipa akuo mienu entamu na nipako mienu ye kire se enu awia wobi ni mu de ebaye ekuo eni bi ye hu anso bo de abo ani eni pramuro eni pamuro hu yanse enkrofo bia yakatakata ya nimu ekura tuo won ma hyase atututuo na posini ba kwa wo ho de yate ene se etuo ne kura ekasa no ma enura eba sa no no kura de wafrim aposifo a ewobono mantamu e de ababetu dwase sambre wamama omomra ma ne bebrenu a ebo ban e wo sampasa ne beya enura menteme ho ase a mebru no de boani ye ka ho bi ema posini ba kokora efrimu no eho behia ba so mbekwa kwabo ban na afei emebru bia wo gigina mu agomon peste sampa bedwo ya enura ye ne abre bia hyehye max akotututuo ma ebika posini ba koma na efrimu no afei ena asem no won masomo ya womo eye nhwehwemu na won mehu womo a ohye max enura ebedi sa enyamra sem no sa bre ya ye kasa dia posifo womo mfa krata bia eye official womo so ye free nkran ya na abono ya womo de abase sei na sia na sei na sie ne mom enura dade sampa ene ne montene so wa bra mabuna kuo mienu womo de bo ani no arahosem ba ye ene se posini ba ko etuo kan no wa bra no awia basabasa ye ne ba ye no ma na frim aposifo kire se bansa no womra nte ne ate agu montene so no esisi ade ye woma ya kuekuo wokọ ha ro mu gina ha wokọ ha ro mu gina ho womo petro kuro no se de be ya menteme wase ene obetia no so mo de ayem no mo de ayem ne ya brubi ne ya kubie no wono metumi aboa na wometumi ama komuye etumi aba ho na wo de yenkotie ene no enura ne ekoso ebo ho no yentie bimra nurse ni bia obene me abusia for me so baby obia nurse ni bia obene mama ha nurse ni bia obene midwife everybody who is closer to the hospital please come and help. There's mass casualty at the emergency. Come and help please. The doctor, the nurses, everybody should come please. abusia enra sampa said the nipa no otiantiamu no ene anese for doctor for bia mro nkrofo aprepra na nyasem ketwa oba Facebook ne so ne video se no ekoso de mungamu pa mema mam ko so m kwa kwabo ban ne de no se ne krom ho no atadin kakra ne mom awie ne mu de gina no mu de gina tutututu nkrofo akatakata o manim edidi de nyamra sem wo ho ma posi ni kura ba kwa faso afiri mu no aposifo kire se nya de asem bo kwa koda wo mu anura awie mu de nsemru ma wo mu nipa ba kwa afiri mu na sem no se de tie bie ehun ahwehwemu ahodo no wo mo ebehwehwem yo ye twansam ne so dia na ye free sampa na ye de ani akirem ewo atoye atifi mantam no mu western north
na kura ya duru so mprempren suaman adehye wo suaman kire se galamsey kon ya amagana ekon no da ne da ye kon nenso enkunimdie bi ama se ya na eseye na mprempren kura de obepiem wo Western North suaman a kyese omojo mo kwan bi aso ayenye enkofo nkoro ntientia na womani nketenkete no China fo no wono magi suaman aboso enya da bia da ade beche excavator se tienie na aba ayi bulldozers ahodo obehu na omode aba riverbeds ahodo kyese emfidi ahodo ayedi tu fam agudie no da ne da so omudi wura okronimu ani na ya bia river ensu kese a da hono mu twemu akopiem okodivo wono ma sensu na ma sebre kase o ma setena mu aye den da maomo na ba ne sa no Otec News ye Kwabena Dixon waba anan wakopie mu wo hono mo ne adehye na kobonkomo ye ntiensem bia wonom di tudwa yo when say abanda da na twam no China for be say habo so pa say wo mo di atwam na say e koso aman a say so aman afa ye ba bia e ho na China for no o ma ba be gu na udu cha eye so aman kru no mu a wo mo agege amanfo afie e na wo mo dedam say aban na esai okon e wo galamsey so enti wo ma hu say bribia na abambofo betimi aba enti wo mo okukudro de ezere mbenifo kan say kusi otikwantimbo mo nimrika no okukudro do okukudro ne de awia no fa mu no omutimi koye bi na emom esan so minim sa abambofo ne bebenti no omutimi da ebo be say awia nwumire no mu a efo be say no nan no no ma hye omo ne te so omo ko mbe ya adwuma ama ade achi etu ya bamboni anadwo no ebia wunnim say ye nkirewa ni wani mu agwa ankwa wunnim say China for ne ye adwuma nti anadwo no mbe ye adwuma za itaje beta no ma beda tanga mo sabne se be bi omo ye galamsey no ibu opra di nwurem ekwan ho na ne ne bisa se nya bia no China for ne Ghana bom counterpart ye adwuma we se efenifo bi ntagira onya sa kudo ni za adwuma no se oba soaman a isu ede rebabia na nsen isu toto aso be de o e ma kokoro e woni se isu ne ta le fua ba ko mienu no e be kokoro e fi na wom na ne isu ne ate na be da ate isu ne ta na se tia e sam sen fon na omudi ni ntino na asan ayepoto se so ko rebabia river fanoma ya eno ewo soaman a ori abeho ni nyina ye China bo no kwase ate mo mbuo na omudi no that's what it is. Maybe so I'm going to say make market a job for the boys because the beyond you to me one not be on myself from question to that year so be any not galamsey for buwa wo to galamsey o yeah you crow o my ho say crow o ma bo ntabo dem wo ma dwofo egu o ma security barriers it wo mutu an o ma bia gu bia nu o mo kura no ma bia gu bia nu eti ya ti ye ko ho no chese penifo ni nyina kuru nu eno maja mu sikiri sa da no se ni nim na ye o mo breaking do se sen yo eti o ma ye ade ni se kuru eti minister pa o mo fly helicopter na o mo kokore ye ko so Swaman anya te Swaman ko a radio ne de etu atete nanso ye se o go ba na ba ye ko ko tete ye wan dem no dan chen so a regional minister ni kuru ya kese new ya kese forest da ho boy forest reserve and also o ko me do ma jagiri a Burkina Faso ni Ivorians ni residents no etumu wi amofla forest was say duma no mini land minister amofla kota no amofo duma ji a ekoso wo ho so man pani ye de ni na duma wo bo eni ti na Ghana fo nya gidie to abama no na emu so wan fa ni na ensi for mo galamsey no e de na ban e be ko positions ya got already in mono it is on the shape back to the DC for the regional minister so why you be wuza you go to say resign and just that they should forget say the normal air force were very bad eni ayetie ye yamani boni Kwabena Dixon na mane ba wodi free Swaman ya eno ewo Western North mantam no mu sene China for the galamsey tete adehye wo hono mo no ena wodi mu nchiremu ahodo asom yin nano efiada ena Ghana mampanyini John Dramani Mahama woni wo mo kebie wom
ensamtrofo asofo civil societies ahodo ni nyina da ehia ya na the fight against illegal mining galamsey ehun komo ena wone mokotwetwe ye hwe kwanya Wama ye nyina be fa so na yatumi aso anom na abanwe ba ye no eyade a wodi ekuo biada wo mudin no ye National Inter-Agency Task Force on Illegal Mining NIMOS na NIMOS a wonom eba ye panyina wada won ma no Colonel Dominic Boa won wo kasa ye ede to nsentwerefo animu se enya de a NIMOS abai wo mo ba ba se mre bi atwamuo ye so mo mo asasrafo mo kwabo ban of forest woni atwa ho kra no mo akwa gigi scan ade a enya de omba besa drones akade bi a wo mo hia nyina da wom de ba be masrafo no mo akwa akoba nsuo afe ye kwa ya nkrofo age aboso de ye gala nyina da wo mo ba be kwa akobo ban e wo ho nyina wode atu dwa se mantem awodo be ensun na wo man kronkron Ghana mu a nkrofo ya madwene se gala na no wo betuo enti sa 7 regions awodo ni nyina wo mo achiche omu ene sector by sector ya womo di omo mrantie no ekwa akobo ban e wo ho na we no womo nkase bia womo kode no womo ba night because ebi mo kura tu galai anaju de so na touch ibobo mo maso no om di tu enti o manya hu sa tactics ni antes ne mrantie ma ne so kopomu ho dia 24 hour womo be gina wono ma boban a wa bra nipa no wo mafie kura ma magina ho me ye station womo ho se ne be ya ensuo ene asase titiru ene kwaye no womo se no ye betumi ede abo eho eban wakasa no wode eto dwa wo kiremu ese operation we ya mampanyini dia hye won nsa no woma woni se ade yi ya toani bre galamse ni tuo no nti na mrante ya masrafo ne ade omo kono ya kan to wo mutim se mo che wo mo mamunya wo mo monkwaso so wo mo so sansa wo mo ye adesefo ya wo mo se ga na chaba japade bebre ya ye wo enti wakanto ne mrante ni tim se wo mo kono wo mo manimre ya che wo mo asede mbora no etie training na yede ama wonom no wo mo fa san kwan koro no aso se ne be ya wo mo betumi de abo ensase ene yesu ho ban na the fight against illegal mining na ni din galamsey no ye betumi ede abo ensase ho eban yenko wiensem no ewo China mine no emu na sebre ya ye kasei adehye bebro apem ena wom ho aka adwamu a nipa no bia ni ambre dendendenden a opese wodeje wonom nkwa ni nyina ne se wo kiremu se ewiemu nsakraye ya ekoso wo China ne mpotemo no ebro wo mo adwen no mo nte ase so de omudu wo mani hunu no wo kire se wo hunu bi da na efa bia ya mountain Everest ewo ne enkura hodo bi atwatwa ho ahia de wo mo nyina yesi snow no atama o maka ho obi anya kwampo no de apie wona wo hye won fie mu kyese community baako snow no timi to na age ho nyina aboso na o mo kire se eto na egu honom na wo hwe ne ntentenim no a ebitumi kɔ 4900 meters ede kwa akosi 16000 feet na kyese enipa aka honom senta kyese amanfo bebubu twitwa saa na de yibi na o mo kire se mprempren de wona watimi yi wo mo ye 350 pe ene yi wo mo adodo na aka nyina Krobea efra honom kwadan o mu nyina ehye wo sisi ya enipa no bia ni abera wo ye de obetumi bia de aboa no kyese se de wiemu asi adane wo China ne mpotemo no wo dwene ho kwan bia so a enyeye na wo kire se enna mienu abesini konie ensubantam bi nso to wo honom a enya ene bridges ahodo nyina na ehim de kɔ etwe bridges ahodo nyina de kɔ a eno nam so manipa aduanan enson ana ato anananom ewonse du sansu kese eno so eto ye entimprempren ya kese ye Tingri County Tourism Company sebra kese wonom atum ya take it ahodo ye de ma amanfo bebo omani akonhoma wo honom wona wo kɔ tourist ni nyina wo mo atwe omdwumadi ahodo nyina da sense free se wo ba honom a bibia betumi asi anhwa na wo mu maka no won so aba be ka hu bi ho nsem aye bebre ewo China ene ne montene so na wonom kiremu se saa neoma ekoso nti aka hu bi enipa be se 150,000 womatu efiri won fi a wote akobo won ho adwa wo baabi firi se wonim de ebesie sa de beche na ato wonom ewo baabi a wonom nso etie enti snow no ano aye den pa ewo China ne mountain so amprempren ade hye dodo na ena aka nipa num bi ye de obetumi bi ade aboa sebeye na ebeje wonom enkwa awie ebusia ha na bema kwan na ensema hodo ni nyina da
yɛde asi samfoɔ ɔfa John Entry bosia kolabo na bedi trainer na kwadwo apia Kwame Jenny Boatin Professor Kokoto Eja Sam Enoba Efia Aboajoa Papilo ka ho eno mbabo ansem ya no nukru ya ene bebo ye Chidom Xmon Senior Man Mozi what my Facebook ne so wonya bi ehwe ye ene YouTube no ye ne yebehwe mo awie yi eye mienumdin Mami Ajowa Nyantatando menin Abrewaba Kofi Chumesi Asem Beba Dabi die etwaso sure Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture Hey, unia, Pavi, and the Plaxmox Mixture no, malaria dronana. Ani, say nam sa, ubeje di sa minim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a kum malaria money nyina. Am ye nyina negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus Mixture no, and wodi we nsu aba. Sentia, e was say immune system, e strong de bia. Enti Pavi, e support immune system no. Na Plasmox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms, et say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomra no sa. Achakura 4 days na Pavi and the Plasmox Mixture. One no to malaria na sekura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dronedi pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu kan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edweden krato yatum. Hey, Opani, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GIJ perfect series. Atumono die. Jai. No die nimdifuo. Ene che wa nguma bia. Owa crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owa science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine so. Owa nina bi. English nom ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. Otec 1029Fm. Ane naka. Enso am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and na say we die. So ko be kura betumi akotu akoton. Amani students o. Na eno kura die. Wote boa no so say hwi. Wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a. Etufo nko aputu oja station ho a. Enkran danso mine. First stop. Any omamu ba bia ye tonton books bia. For 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture Pavi Plasmox Hepa Plus Mixture to malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, oye, Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus Mixture. My dear Dronedi pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfiedu mienu kan ho. Our pharmacies na herba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixture. Mapobudra mapa. FDA aje edweden krato yatum. me dofo pa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o na so me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya ubehunu wapomudin gina be Otec 1029Fm 0244 97 68 05 bio 0244 97
6805. Unia, unim say students bet me at Nafia Siadia and your high school certificate ya whatever bombra. What in ye pa? Online high school at Bassi say SHS online and a year online high school a Dikai or Ghana ha. Yamayan to me see 2-year programs, Emma JHS graduates. SHS students ya will hear the Shahumwa, who would me a trouble wasi. Me remedial students ya what presser will be trouble wasi na. All for me mouse sent to me and say trust a woman who didn't who share SHS online. Near Dikai SHS online, 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti abuamo baninya butres ya dia senior noape. Etasumieno, esan say online school ti. Our phone says sika bebre and toto provisions. Any niama enke wo prospectus so. Te sekai, detergent, prayer any near kika home. Tuition fee per and arbitrary. Etasumiensa, a church online SHS nyina, a PhD, doctorate, any MPhil holders kwa. Niamu here the best idea or SHS online, a laptop computer, internet, or paper edition idea, and a enkankan and admission courses CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Nama banifan hunshemunne ya. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Mepacho ye ton kwalenduan. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. Na wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambo wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi te sɛ wo gye edin ne number. Bia ote ni awo ye no ebia emfa kwa emu se wo company eye kese anakito mpo a fa obuo ema afofo kukuo mu asem ho register wo Data Protection Commission of Ghana eye mra na ama omu asem a woje no ebenya bambo yebema unkyerɛkyerɛ a wodi bedi wadwuma ko www.dataprotection.org.gh na register anafre 0256 310533 kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Otec 1029 FM, setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi yo Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao adanu mubuhura ayeye ne na hyenkam ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na oyede ohweso edidigi Otec nyame ma onyuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden ne omo dia ene se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwedi pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi so wo mo so na ni asɛm ɛdini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo papa mo da so busua ɛyɛ wadwuma papa wo die ne kyense we kan say ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani maso nya saa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no emra wo mu hu obi ani maso ne mo ye yo kataye ne ya no mo Asem Beba Dabi kan wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra odu obia bekɔ no odin baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no enso wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen. Asem Beba Dabi. Good afternoon. Krobea, Namishra, Namintu Unkum, any Jumadia Woody, said they will see a mass in Somali Ghana mine.
Krobea nyame hyira wo nyame ma wo nyini nkyɛ nyankopɔn ma wo nyini nkyɛ nyame ma wasefo nyinaa nyini nkyɛ Krobea meyera ho na nyame yi wo ma yɛ sɛ nyame yi wo ma yɛ sɛ bɛboa yɛ hwɛ program yi a mo yɛ na wie yi ɛfa aberanteɛ die yi hwɛ papa no ne baabi a watumi ayi saa 30 million de ama no mebusa sɛ hwan na bɛtumi ayɛ saa hwan na bɛtumi ayɛ biribi a ɛte sɛ ne nyinaa Krobea wae wo o papa a woyɛ ahomɔborɔ ne nneɛma a woyɛ no ɛno na atɔ obi akoma so ama wo yi te sɛ kande hwan me a me ne kasa me ne bio mewura ho masu awie matini so awie na me ne wo kasa yi nti de me ka kyɛn sɛ nyame nhyira wo nyame ntu wo nkwam ɛngya yɛ da papa yɛ de woyɛ na da wobɛkasa wabrɛ no woanhwɛ asada no na wawie bɛba ɛsɛ mfaso bi ama nti mesrɛ wo ɛnkasɛ ma brɛ da kɔsoyɛ nyame bɛhyira wo metie obi biara wɔ stadium hɔ nyame nhyira wo ate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasa fira anya so baba aja nyame nhyira wo amen me da obodi as ona boy asida tosumienu akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awale bisa na ye nyinkyerɛ wo sɛ wa misa nyame a na nyame anya nkyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ wo sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛma fa anyama wa na wajai Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ ɔnkɔ hwehwɛ awere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na ɔtumfo Nyankopɔn ɛkyerɛ no ɔba pa ɔsɛ ware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good timi da radio yɛnsia da ase ile
adofo ne ade hye yema yen ho aha na wiei yema yen ho akwaba na yema yen ho ye hyiehia aha eye Otec 102.9 FM sunie ene eye dwoada ene ye September ana October abusumi ne de to su nsia na enso nsia aha ene ye dwoada ya sa hia bio na ye ba besom ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom dwumadie da biara da se ye hia so seyi a asem krope ne ye ka ye se ye de sua de ebre kro na amwo ne ye de kire ye ho nso ade enu nti na awie yi a ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba besua de ena wie yi ye ba be kire ye ho nso ade e wa afidikase yi so na ena dwe yi ensem a ye de ba ni nyina no ye live e we ye social media handles ne so wadaroma se wo baso a e ya hye se wo baso a e ya hye ma wunuanum nya adesua ne ade kire dwumadie no bintie ma wonom enya bi nso nhwe ebrekro na mu no adwenkyere bi a wo no awie fatum wo comment section o ma yen ye beje ye bekan no kama wa afidikase yi so am obi biara nso ate wonka awie isa abre ya ye kasei obe content ane so ube huye obe share o like na wadama o comment ya eya asan follow ye eno beboa ma da biara da ebehia sei no enka ebo ne beba wa fidie ne so na wonso atumi anya akwanya na wawura mu bi na ye nyina ya ka bom ne ye de adesua ne ade kire dwumadie no ye de aba besom awie yete 102.9 FM Otec FM suei ye san so ye live okọ amanonia Be Love Radio so Spain for no awie onmo so aba dem na won mu abiebiem pa asabre ya ye kasa adwumadie no etwagudo sabre kro na amuo no okọ United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmark Radio wo ho ye wo Abawa Radio Amansan FM Brainy Radio ena Sahara Radio onmu nyina nso wo UK man ni mu ena wie UK fu a mo ba dem na mabiebiem na mo hwe ye nyina no Nyankopon hyira mo na wonya mo kese ena ye wo Kings Radio eno de ani ni TV wo Paris France abuchman ni mu ye wo Dache Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America abuchman ni mu onmo so aba de mu abiebiem dwumadie ni twagu me de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata meni wahia e wa fidie yi so ye beka bomu abesom ye beka bomu abesua de ye beka bom na ya kire ye ho nso ade awiei oba de chia me akwa bebru ye ja akra umpom te sai Nyankopon adom ho ye pa na nso so adom kro na ode enenso asan afem ye sa ena ye dwoada ensem bebre enso ewo bemane so awiei ye ba besua de na ya kire ye ho nso ade sa ena wiei adofo ne ade hia mo nso ma join Bossman DH you are the Bossman DH osana na ya Krobea Asante ene manso adubiafo ye wa ahoma ne so ya bo awuram ye nyina ye ka bom ni aba besom Yankopon hyira Bossman ene ogoro mensa ene osana na Krobea su onyunufo ye nsu enie na ene ye nsire nhyira no dodo na nso mfama no abedwafo Yankopon nyem kese pa official JZ osi akra ya Krobea Asante ene wo ba atasoma so a JZ trotro driver minsumidie na akra minsuma ba demu wa hapa enya asem ketwa na ye tie wo na ye san so ehwew Nyankopon hyira onto won kwanem na wonya okese ewa na montuo nyina mu awiei odogu 1 mehu se wonso awuram ose akra Krobea wada mebruma ha ene se wo ba Canada yenso ye wa ha ya ba demu pa ye monitor show no wate Nyankopon nya okese ontutuwa na monso nsi na wo moawo e wa akwanuasa hodo nyina mu ene seta no mehu se onso wabo awuram Francis Ajay ene osenana Nyankopon asa ye bio odeda foforo asa akyeye se na yenso ye da so tiase na ye ka me se
emu obi te obi nso kam yete a eye ni din ye de asedama e na oba kejetia Franat Plus Enterprise a Nana Krobea yenso ya bɔ ademu hapa ye hwew ena ye sign so etiu ena we Mr. Ransford osi akra Krobea adansi kusafo Nana yemfa uni agro na me maami adwa manu Nana Krobea ono nso hwew pa Reverend Okatachie Afrifa as I say change di no nya reverend bio uye bishop na ye na change di no o say chairman nie bishop nie ewie memo aha why memo aha ewie adofo ye ba be som na ene ensam wo ho na ade abaako ekoso ewo ne wiase mu a se wutie mi na won hye ne nso a eya ahyede nso enura na mene omanfuo bi di nkomo osena na ya Krobea Asante misi ye ose me yire nana mede ni frisrem ena mede ne ba Asante mai mu me se to aso sesei ade a sene no oba ne te eni sene sesei wa ba be ye no enya asam ketuo nana enam se adan ose sesei mi ko mu bu mi hu de menye so oba no mensan fa nkoni menfa ni nkodi chi nkoja no se menye ni de yo Nana Krobea mabamu abu masori midua so sese ye ya me ne wo ka sei mi hunu ba bi a menfa kra ne nse na mso okay oba ne we frɛ no manomra o frɛ oba yi oba ne nso de ani di ama me anche ene oba beduru ba bi a ye wo no na mso okay mom ye ntena se na ye hwɛ ba mai ɛdeɛ na enkane na wo yere ye nema wani je ne ho pa ene ensam de wo bru bi so wo ka wei no aka wei no aka wei chese wo kansam kyerɛ nsem mu ma mete ase se oba no sebe oye oba wafo a na wonfa ni kunu eni agro ntoto ne fom na mse okay afa yensa nto aso ɛdeɛn na sesei wo ya wani nye ho osena na ya Krobea Asante se mi fra adwuma ba me chia obai no ogye so a omfi mi bio first no okasa me ho first ni edi agro first ni eye bibia bom kama o nanso sesei de sebe wonfa me nye hwe na mse okay afei oba ɛdeɛn na asie se ohwe sene na oba ne kasa no a utumi hu se ode yaw pains ena no de kasa na emom out of some painful things na all free na kuma mu ba no nyina no sebe wa go silent e wo nikunu so afa muntie me ka asem bi e de kyerɛ oba no ene nikunu no se ewiase se udi obi e fa yaw mu a ade a ye fa ni pain se udi obi na mu a osuani o ma bebre wo mu memete hei ade bia obi ede yamea eyame kra ya no misua nioma bebre efri mu ento de mbefa yaw mu mesua de ede efri saa yaw ne mu na ya no asa kai asa hunu se saa yaw no ene adesua na misua efri mu no ebesesa me to wasiu menye te se enkane no de na me ye kyerɛ wo no enti ene wo de ade ye obi nipa no oye di na so hwewo a se ye yaw na wodi nipa ne namu a kai hunu se yaw no namo na wo sua de out of sa yaw no beko na emum se ne na wonim se nipa ne te no onte se bio se wo ye made na ye me kra ya se mi hu na nka me no betena nkwankwa anuase adi nkomo enkane na mitumi ne wo nante ye kwa ha ye ba ha ye kasasre a wa hwe ya meko silent e wo so enti be good morning good afternoon o te say me ho ye mo bi anam de baby kire say saa de no a wo de me fa mu no eye me ya no misua de free mu no saa de na misua ye no asesa me se ne na me te embawo enti ene yaw biara wodi obi namu no ade ba ko esefata se wo hye ne nso ene se yaw ne de odni bekom wo betumi apa ne kyɛw ode bɛkyɛw nanso kai hunu se ade a obesua firi saa yaw ni mu no ebesesa ne nipa su se ne no ɔyɛ ɛde kyerɛw no ti hwɛ yaw a ene wodi obi namu saa de we yi a mekai
ekoso wa awadiem ebi ne krachi die no ne yere akọ silent woni so asede esafata se wo ye as oba warefo e wa awade mu bi o ye ne pepepe mi wuraba majo medo o se ye eja o ho te sai wo ne nkwala no ye ho ye obema ni nsu ahohoro ne nsa obekwa akofa na aduane abesi table so wasefo no nanso sane enkane na obetena ne nkyɛn ma awade mu nkomo yedie no ebi mabiew yaw no ade na awusua ye no asesa ne suban to wasiu ekoso wa adwumam akwa we na nko ne akwa we ye fine sesi adane good morning ye awuram ode na fa yaw bi mu ade na wode ne fa mu no ebi a wopa ne ho kyɛw kyade metumi di akyɛw enso eye memuna mitrim masrema no enti hwede ne wudi obi nammu sɛ yɛ adwumam sɛ yɛ abusuam sɛ yɛ awadiem empena twimu ananam fofam sɛ waahwɛ yi a wode no bɛfa yaw mu wonya no sɛne woteɛ ebio da ɛwɔ abrabom kyerɛ sɛ kwasia ni tia agro eku awia Krobea masɛm wɛni Obari achame akra Krobea semnie sa na tie Monica sa yenchia ya tie fu nyina okay epani si se kwase ani tia na agregu vise ono a sebe na ojimi ma mosere no oso wona nyimi bio sebe no oyi asere sem ojimi na ne ho anika epani si obi apeba kwase asem na wo pa so de obi ampe nti se kwase no so na ni tia afei agro no gu epani si se kase dua yentia so mpire no ti otia so de edi nkan a ewo no obesa tia so bio no ontia so fa ne ho adwene obeye steady se no wotwe ne nan ni mu be se anamo baako ana mienu a otia obetwim se be ya onsan tia kase ne so good sa ne tie ewo nipa abrabom ndi sa abre de odi ye obi bia waye din no susumane nya ode akwa we di osromi o osua de bi wo mu a me yiri de osromi o obehyaase me kuru de osromi o edi na dwen foforo na wanya no abeye adwuma me nkwada ni sromi dodo ebeduru ho no obesesa na wode ne mra from se opi a wadwen bia no na ono nso empese one wo benya asem no de wo ye no ne se me ye ne sei ene osusu se ebi a magimi a me na nye bio enti se no de me san fa kwan foforo so good enti kwan foforo na obefa so no ebe ma ne suban ne so abeye foforo efiri se sene ne tie emfitiase no enti sa asesei enti se me kasa ho na woteatea me de a ene se me nan kasa ho me ne obedi nkomo ne se entokwa beba de a ene me na ne uni nkomo obadwemba ene obanyansani bia sa na oye ne nema enti ne awura ne ye no onfomoi na adwemu abie na adwemu do mintimi nkasa magya awode na mom enkomo a me ne obedie ama aye ntokwa ne de ene me na ne uni sa nkomo no me betena wo nkyɛn a ɛna sɛbe ubedidi matem na mantena wo nkyɛn ye enti bere bia ofa ne ho adwen na woda ne ho wɔ kwan foforo so di kwan foforo na obefa so no ɛno na wo behunu sɛ enipa no wasesa na mom bia kwan foforo na obefa so no wo no ɛmoa wo ɛnya wo de efiri sɛ de na wo yema wo anigye no wajai okay di wiase wo no obi nam ho na wo ye na de bi no aye din a emfa ne se wajimi na dako okwase ni bete agrogu medase awia yi adofo eja kwa me kodi dwuma bi enti ene wantumi ama na awia yi nanaboadu mehu se onso wawuram oso Otec abusua me mamoachi eburu baabi a me wo no US na wo oso akra Krobea ewia say action is better so obekasa action de hu hia at times okasa onya wano asem onya wano asem onya wano asem so okasa onya wano asem emfi no odi amianhwa de bi me yire de wo tete mi adan a asem ba wo sum gegegege eni obekwan wo kwan a pa memfi no memfi ne baako memfi ne mienu
memfi ne miɛnsa afei wɔko abɛka sɛ deɛ sɛ meka wɔ nka bi ɛyɛ aka bi ada na mekasa no ayɛ di mekasa no ɔnte ɔboa n'ani awu no saa ne teɛ at times for silence fa kasa kyerɛ nipa ɔno a wɔnhunu wadwen nanso na deɛ wadwen deɛ wɔ tirim ɛnɛ suro nipa ɔsɛ na Krobea wo kasa kyerɛ me o ɛnɛ wasɛm a wo ka no you are talking to me straight suro nipa odin no nso yɛ me de pa odin no yɛ me de ayi Kabil for 99 power ɔsɛ the way you speak with confidence yeah saa na wi aseteɛ na wi lawyer me re fi lawyer idin mechiao mebusa no machiao papa no fa yeni agro kra ofa yeni agro o say nana me say yes senkanye oye lawyer kese pa wa Asante mu enye mo adwuma no se ne bi adwuma na wo ne lawyer kra na come catch them say wo de so obi ko siw mu bi a mo frem me ba be represent you free and am say adai o say no enioma a wo ye wo radio ni so no in fact onu abedwafo no mo solve problems ebia enka afi mfie mienu na be solve enso na mo de ebia America kra bi why say lawyer achina no man you say we cry tin catch lawyer achina obi a otie bia catch lawyer achina say o me tin nka na the hit store wo kononom ayi ho makọ kra da ai ho ba bi what can you say what o ma besra mo ma me no kra what yen kan ma yen te ye papa ne ye papa ne kan o ma de first wo ho anago aduru ha enso na say hu na che wo kan lawyer asem na makai oh enti lawyers a mo nso mota ya chi nyina Nyankopon Israel mo ye da mo se pa papa no ne me kasa ye no na ono a woni chambers a ono na ye panyini da chamber na no na mani agye ose Krobea ono abedwafo me hyem nkran se mo nkoso ankoso ate mo nkoso ankoso ye da se bru wa mani pa be 2 or 3 kra ba hada ye da se bru ebiken ose akra Krobea kinni o Angel Italy ena mewo na ene minua emba etimetim nana wasem wo ya wo ke the message ene wo de be media wo it is for me inti ya no ahunu sani obeye no why ojampa mete won ka che ojampa ye osana na Krobea da bia me hwe wo me classroom o me da sepa wate ene wasem a waka no waka na ye futuo nso. In fact, Nyankopon Israel. So nipa dia wo say ye Nana Krobea indeed you are man of God. We ye nyame nipa. Me ye nyame nipa. Me jimi hutum se me ye nyame nipa. Na nipa ba na enye nyame dia. Ono an boy ye nyina enti ngichemu nim. Nipa bia ye nyame nipa. Na gina se ne wo betoto ho. E na be kire wusu. Usu ne oban e na kire. Obi tumi fa ne home ye sofo enso hwesuban bi a wo dan na die. Basa tantan. Enti wo kasa se nipa we nyame nipa na me nye nyame nipa mete wase ana mente wase enti nyina ewu na wiei adofo me wo awuraba yi ewo manim ha monsan pekrache na monsan frɛ no monsan frɛ nsisi ansan fama me fa ne to so na amanfo hunu abaya nanim ye frɛ no Dina Donko oba de achia me okay awura yi akra me kai no dia na de kai no kana mintie me kai se na awura se oti krufrum na wo ye otrition ibi na wo kire se no wadi kan aware dada awo mamu be se enso na ba ko afiri mu wo enwotwe na ba ko afiri mu yenu afiri mu na ka ensia na wo kire se be ma wo ware no ye no ho ade no ye patru na okohunu awura ba ko na owura ne so ware wone no etena wo se empena o kire se owura ne kra ne wo fampo a no wone ne tie ne tu ne firi ne nchen na awura yi si wodonti oje no ne ne tena ye na ono so baaye no ono so abedane gas there's only ofiri petrol no gas mu no san beto is it ofiri wa ahwe obekọ kresin se kresin dia no nya sisa edi awusi ne bibia kresin se si eno kra leta boden no kresin dia no nya shita enshi bebre petrol ne eyi no na nya dia enshi bebre nso na enya no onam no fo o yes abe me de mu ahyehye no okay enti niti a watwa mu no o kire se woni owura yi etena ho no mo no ohwe owura ne su ene ne ban a otimi se wonya be ma ye ne bobra ne senti waye na adwen se
ɔne ne ntena bio owura itime ba ne shop no obɛbɔ no ho oba no abɛtwe apasoɔ no ɔne no da bia obeto bɛma wɔ hɔ a wɔse ne mpana no empo otime ya kɔpem sɛ otu firi hɔ no makɔtena ne bra bi fie kura ɛwɔ baabi a sisra ase a ɛhɔ no mo ɛna maame abrewate wɔse wowura ya ne nso ade a kɔpem sɛ otime ɛkɔ maame no hɔ ɛma maame no rover kura otime de kɔhwe hɔ ɛpaapaa no ma kyɛ sɛ ɛniɛma a wɔde yɛ maame no kura yɛ n'ase no o entwa yi enti ɛruare sɛ wada adwen ho asɛ dabi sɛ me firi petro mu na me bagage mu dia ɛne na me ntumi ɔka sɛ wɔne n'agya nso so a wɔse wɔn pene ɛna odi mirika na ɔbaa no sɛ Asem Beba Dabi monyeme media ma asɛm tiawa ne sɛ we dia me ni ba ne ntino me nsa ma ne metietia me fa ahodie so saa me maame aberwa mpo kyinanko wakukuna to otimi ba ye fie wɔse bɛma bi ani ha bɛma wɔ ha ntikade me ye wengu ɔno so nya yi ɔkeka saa ɛna wɔse ne bra na wasi fie no so die wɔno so die woyi nsu onwuna wɔno amso no kwa de wɔ ice block sense onwunu kwa de du ba bi ebetimi afaw ne bra ne de wɔ ice block din on pa asɛm kra ne ti a watwa mu no ɛna wɔde ba ayɛ sɛ yɛnka nkyere wowura ne sɛ free sabri kɔ de ɔnwa ani biu ɔmpɛ no ohu na wontwam no ɔno so ntwam ɛna wowura ne so se de aka ne de ɔbae na me de kai no yɛfrɛ krakye no ɛma ɔno nso bae ɔbae deɛ no ɔkae sɛ ɔbae no deɛ ɔde kyɛw pa ɛna bae sɛ ontimi nya ya wura yi na ɔpa ne kyɛw onya bibia ma ne nka na ɔnware no ɛna awura yi ɛnso so ɛtwetwen ne ho enti ha ɛne yɛde siiɛ okay enti awura yi hyɛ bɔwɔ afidie yi so sɛ sɛbesɛbe da no krakye ne ba no ɔne ne nua bɛɛma koro ɛmaa mmiɛnsa ɛna ne maame panyini ɛna ɔno mo baeɛ ti wɔno mo baeɛ no deɛ kɔwie yɛ ne sɛ krakye ne deɛ kyɛw pa no ɔpa sɛ gay aboa no gay na yɛ bi ama no na wahunu sɛ gay ne yɛ ɔbaa pa sɛ gay wei gya na anhwɛ yɛ anansa koraa nto no obɛwu afiri wiase enti wɔsrɛ sɛ yɛnka bi ma no ɛne ɛda no deɛ even atiefo ɛba live ne so nyinaa no obi pa kyɛw obi su obi ka bi ma krakye sɛ yɛntie na nka krakye no wanu ne hui deɛ ɔdɔgɛ no pure love okay afei yɛhwɛ akɔ wie du ɛma baabi ɛkɔ wie du no yɛkɔkɔ tena ase wɔ fitiam efitiam ne yɛkɔkɔ susu kyerɛ abusua ne sɛ abaayɛ ya bɛsrɛ sɛ saa da ne yɛ wukuada right yɛma ne nkosi fiada ne ɔno nso firi abusuam ne ɔno nso ne n'abusua nkɔdwene ho sɛ asɛm a owura a yɛfrɛ no Ike Dominic Champon Ike ɔne n'abusua de abanie na ɔno nso n'abusua so mu sɛ enti wukuada yawa de fiada ɛna ɔbaa yɛbɛka sɛ ne maame ho mfa no enti sɛ reply biara koraa bɛba no a ɛbɛba ɛnadwo yi ɛna reply bi ɛbɛba biara no ɛbɛba saa bra meka ida no koraa sɛ krakye ne baa bi ɔno nso aba bi sɛ ne ɛda no sɛ gay yi ba deɛ ne ɔno nso ba bɛtie reply ne prɛko ɛna reply no ɛnya ama so enti ɛnadwo yi ɛne yɛhwɛ animu sɛ awura yi bɛba ɔba no ɔne maame panyini bi ɛna aba oledi bɛafidie no na fansa gu so koraa na ɔho te sɛ oledi nyame adom me ho yɛ okay oledi na odin de sɛ me de Alice ya Alice maame ya na ate he mete adwuma mu sisirase adwuma mu sisirase ho na mete odi ai ne Dina me ba ne Dina oba ne Dina unim krakye na ye frɛ ne Ike no unim ne kwa bɛɛ so maame menene sɛ oyaye akasagu Dina eyaye awade no ɛna bɛɛma ne wɔ baade ohunu no na ɔde ne bɛkye amesɛ maame bɛɛma manya no ni wena so ɛyɛ ɛna yɛn srɛ wɔ baa nware ne nti wodi yɛde ne ntwetwe mpana nti sa empana twen kwan so ɛna odi nim no okay ɛne menim ne suban tobo odi tobo ebeduru hɔ ɛne asɛm a obɛyi de baa yɛ nim no ɛna ɔpanyini bobɔ so wɔ afidie ne so no ɔka so ɔno nso wɔ abusua enti wɔ pini n'akyi na waba ɛne sɛ nnɛ wadi n'akyi na ɔne n'abayi ɔbaa yɛ a ɛkwan so
kwan so de enema be ma no de ye me atete o tete me bai otimi ba me fie me baba ma si fie de madure manya me fie adue wotwe 85 wow menya kwada pressure kora sa wo me so kusa onya wura fie o se hey ona me di birim na mani so ye me se tum woba wo se dine away me so obi a sebe okonsu anase okọ baabi anase bi a rada okọ ogya obi kwa akora na nyese be ma na ogya na kwan wo so de number be ma maame we wunya ni papa krache ne kasa akyerew krache ne sa aite no so de oba na ma obi na kese oba mi fie na se wa beto dan na nipa wonti mi ntena se wo hwe wo se wo beba ho anase wo ma eya de ne nipa de asode ni asetena ene ewo mu na wodne se be wo mani hey aike no ait me da kwa mpanimfo de minim de awoka ne bia ye no wo bebro me enti abebre se eni aho kire ya ni ama bi abrante ne be fa me badan na wode me famu no me so me basifie sisira sef kwente kakraka bi no se ma me awo ya da betenem abrante ne da bia wo ba betete me bubu na dia ya me hata so ne ma wo bo se me yere dan na ma meto no me mpra dan na ma meto no wode na amu bi adan de kwa penti rubber bi si word bi so no wafa me se dan na wo kwa ne plot so no de abom betiri queen ebi wo mama ne ma bi so no wato akene bibi ne si wo no was twtwa e wo mi fie ho na kire se edi na okona dwuma mu so ano wo hwe mpaso etieti me bai me so ye fie no ye do nipa me nya sika ye de wade ye de wodo ya sisi oba ye magena wa atu enti e ba sa na makobo mabusuafo we akwada yi papa ene odi asem ne ba ye nim ha no odi ba ye no e wo go so e me ha ben e ho ne wo papa te e na me so me firi nsuta adua na busua me so makobo mabusuafo ama ne se da na kofa mpena bi e kum ho asem nko a na se adwena ho se ya no nka me ye ne se akokọ na tie ba na nkumba bra wanim aha nti sam wo de beda amo no ka e pri e chi se ya adwena ho se ka me de be che no ya fa sempre ko nya sem afi mo se wonko na me ba yi adwuma mu wakọ ho enye ma obaye mfata me ba yi ayi adwuma 2 days ya adwuma de agu ne baagim ne fu akuta no wo furu ka no wafo wo ya tata ye so be ma wo so wande o ye ni nkunu wo ma me ba yi nya no ho twabere ko kasa be ma bi kura no a wode den ngawo ewi asoso ya ntena ne sai na na mo ye bata nipa ya u ma me awa wo nkwa na se obusua ni nkunu ye se bi wunua wo furu ka wo ya mo ne yo si adwuma mu sisira se ho no wo ba no duru kan nya se ya pe wa na fu akuta no ne baage no wa yire no me bai na eka obaye no bebo mama ne me ba tobo eno mo ba ha ko ya ubetu she da se wabusuafo se edwoada mo beba na mo de reply aba no na boy ne san ba wo hobio bra wanim because onye no mo she mara man se mo nsi wo no ya ka se mani nsi wo kosi se reply ne ka beba bi oba no oba shop wo sa ti Saturday na me point na me ko no mimene da ya ti me fro car no wafro ti odi me yisa kosi kanya ase ti me duro na ase ha na o ha me na me hometi na me tira bench bi so wa chelu bi nchen en wo je me bag ne adwuma ma ye 2 days ka o je bag do esa je me mobile phone ekura me aha tobu wo koduru kanya ase na wo tena ase wo bench bi so udi matam frika ya tena musa akosi kanya ase nti mambi kura ba ko no timechi no krachi gena ya oda ya wo kasa wo tata na wo hanesa no ka chama mdesa mama na nkana no nto obebu mama ni dua na mama ni ye din timi si ya na bench bi wa chelo bo na tira bench ni so timi tira bench na so na oso oje me bag ne me phone ni madwuma 2 days adwuma ma esika ne gu ohwimye ohwimo bag no oje film ohwimni sei ena osa so je me mobile phone te o na ofa owura store bi timi so nim de okwakwena da bia kwa yi se de o si owura store mu de pen kura no timi de woni paku no ti me fast no pa bia adwane afa na me fa edan bi achi na me nante saa na posi bosole
enkwanta o te sika bia nim ho na me fa fom saa kosi obinim ho no na me wula mu saa kakra se be obi ohun impira na me to mu saa kosi sisira se kura so na me wura fi duru fi na me tiati mu fra ma me sante umlo na black aje ho ne me e bia do side edimachi na obi e ko na me wura mu na me ka che ma me se ye do na ato de edi nti o me kan che mo se nintimi nintine bi okay enti ma me se dien na abusua no omode asma so be ka kire ni nintimi e ma aite ne da na ntena si bi o papa ene me mabusua no papa busua si awade ne ye mpene so nti ma Ike e ma ne ma oba de bio nti wonsimi ba ho adwuma mu bio dano oba afie no wuhui obebo wa mane ese oba efie se abaye sa membene da asemu a wo kan obebo wa mane ese obo mane ese antigimi o ne se de atumi ni o medudu kanya ase ya me yo si apebe ma na gye me ho ne ma ka sika kura manya me nanam nwuram ena ntema be pia ha me di bini me so pressure wo me so afede me na mabu me buhwe ne ho mpupua wono so ho no aye kwatena aye no ba me nchen na wone be me ne nete ne be ma no bro dan na ena wo pamo no be ma no so o mo ne da aha o bro da bia da na kura be kan na fidie so aha be ma ne so ba no so wo mbro dan na da no na ha wose antegimi wo me hwe na taade ya hye no nyina wone namwura won so betena ho ne nche de nti wenimu hopom wo nante afi me hwe na ho apitira potro atechim pitipiti ana wadi fa nwuram kusi ya kanya ase ayi sisirase ayi obinim ene bosode obowura me ba Ike Baba Nana Krobea na masa frewi na said na number ni afre wasisui ndaga wo se na number ni afre wasisui Baba me ba ta utie me kakra we ya me na ma we ya me na ma get me hame Baba phone ya me dia o eni ono ne dia ni be phone atop program number na me de ma mo me ne phone no atop program na me se ewura phone de kuta na dina me ye na phone ma me na ma me na case na no ni ma me plan for me town yen ko ma no go pa ejo ana me de phone no e de phone no sa ni asa ba ho biem se ma ye de baba tobo Ike tie me me busa wasam tie me tie me gay na yi ni oba ne bag ni wo ho baba tie baba me ni be wish avoid na kata me say ge no ne bag na no me ne da wo je ne bag ya na wa anye bag me no dis come out of 4 million ana mkanya Sunday wanya biane na mimi alo so tirinya biana me je bag na mi musika film nyamsika osi ono na ye adwuma 2 days na adwuma 2 days sika ena hyem ne full hyem ena wa hwim bag no adenti na wo hwim bag no osi wa hwim bag na adenti na wo hwim bag no baba ni sika ndi man 4 million na 4.2 ana mi sika dabe na diska ne ma no baba mi ti ma mu wura me ma o tra mi ni matam me de ni dia mamu mi am sika gale say o ma panyi bi atino what mi ma twa ba dem okay Ike tie me ga no na busua ne papa busua ene ne maame abusua onu mu atunipa abayanim ane say yemfa nto wanim say be ma bi te sew ani suban a wo da na die de omo ba no omo ma ho kwan sesi ne ho enti se ye ka say ye sorry for fidie nso a ye ne aye papo ye case e de ato ga ne ho se wonnim na se wusi ga na dwuma mu obie wa ye ne e beginam ame ya chew e de wa court wate Oma obi antino no di band ada waya oyire waya ne ho ade oyire okay ga no onya oyire tie me ga no onya oyire eno ya baako onya ne ho ade sa woni obi te na mo twempna wase mimpe obiem usubanya wo na no ba afidie nsu kakra we kura waye ya kire se ga no onya no bone a obedi no ya ka kire wo se nya botre ye nyina ye nhia
abusua ne kura adwen ho na nko de obo na bechew afei de ye hunahuna wonye hwe ye hunahuna wonye hwe yanka da no ba yanka ncho se mensi obio ko sisi e be kan asem na wie ade bi na mo ka se so oba me mi bi dono ya me nya de boni wajimi pa wate wo ye be ma jimi fo wajimi pa ya kanya nsasam kire wo wuntie wo de so ye be ma eya siga na adwuma mu hobio ni enhwa de ade enkwasi asem no ya ka no kra kire wo wuntie no kra na ya ka kire enkwa ma me mu ya no me ba enkwasi asem na ugina fon so keke kasa why na ehunahuna wo why you be there ya wo hunahuna ya na anu a wo ba afidie so ya kra ye te ha ene ye pa chew e de ma wo ye pa chew e wo abusua ne kra side e de ma wo e ma abusua ya adwe kra se nko de ba be chew nya botre bensi na anu no onu ni sika o de ma wo no ka kire o se wo oje na ade no amfa ama na oboa medwuma ma ye 2 days ka de hye bag de ankwase ampra twen kra ni Monfa mema sebe wa madwiri wo fie obi onom nsa anu abodam enu bi na mope eba ye wa be kan wasam ya reho na anokura asofu Peter o testi message de ba fidie so se krache no me man second chance because ye man second chance ya obeku gen no enka ni nyina no sebe ye nyina ye de ani toto se nka asumdue nti sebe wo doge ne dodo afedi enko ho na memene da no wakoto asi ho no mo akwa yirige ya akwa hwim ne bag de ensamfo kra do no odofo do tantan be no ma me krache no wagene ho esika bi wo be itri so ana hweme me kra me ma hweme da na hweme me ma ni nyina bog aburuchire fo waje ai kidi sika wo be itri so dabi wonye na ho ade minim o papa so nim ya abusua ya me so minim na abusua okay enti ya me gina ho a me hu ai kitie o bonidin kan de opese wo ka wo bo ka kire no enne da na maame na aba no abusuafo ye wa ha yesi ye mprema da na wona ne ntena bio antwe mpena bio abusuafo ani abre maame no mani abre pressure wo me so me hu ne se me ne wona ne tena wo bekume wo ba fia wo di hey fia me basia ma me no asa de fia no na wisi ye no na kyerese wutututu adua dade esi wa me hata so ne ma wo ba na wo ba oyire no wo mpena no wa meto no ase ma me hey wo de no ma be ma na wo brome wo de na ma be ma ye fie nkwada so ye nim mpena twen wo yi adan na te we won fa IT akiri da saa ne ya busua no ye te ya ye de wo ho wo nim mpena ba wo nim ne ma basa abrante no nyeme ba no nni nti abusuafo na se ye mpene so be ma ne ye ninkunu wa he obekum dan na to akene nti nane ma betena fidie yi so a me se aban ene mahama aban wo monyeme anya yi abe ma no be ma fafuntentene adua na busua se wo mpene o papa wo no se wo mpene wo mu wo papa me ma mi da na ma me be ma no mume wotimi kura yi bo me ada no ba sisira se wo se me de da na mu obi no yi atwa me nsa ho wo yi abo me pu nti wo ma wo ho no kwanko wo mo bo no ntafo no wo ho no ene wo se ne case no ko de nsa kwa kan obi a wa he wo mu be nyansem nti wo mo ye na ba na wo mo jeje no ana me ba no wasi fie ni ja na kwan ene wo pia no ma na ko ye de se ya me ho ntome aiti awade no ene mpena no oso be wa me ba na me mpene so o papa se wo mpene so adua na busuan suita wo mpene so me ha mo abusuan se ye mpene so nti me pa mo cha awade no mu no ma me ntayi akide me ba no se okofa aiti a metuna firi me ba ni fie ho wonne na nete ena aiti buro me be pam wonne ne ma na me fa bobo ya ta prabia no bi na me ba di astown di chem so na mbese sankwada no gumu na me de ko mi fie ho self contain kakraka na me de da na akotena mu wasa bawuram wa bawura fie ho so edi course me ni abre emu aya na nka me be fa nkwada no ko ye no kura no de aka wo no yiri nko a wo so de amobekwa yiye na mbeba usa munye o me de nkwada ne bini do odwonso de wonyo ni nyina mafa wantimi ahwe oba yiye mbo ho na di chem so fo no twa me se maame aite broda na kunu ndi so wa mefa wo ba no a wo bewu ena makofa mba na de na betina me basifie na metimu edie be bio ena wo sa batete me wo
efia me basi ama me amene me badan na wo bo no emu na kese me dia bedamo abiafo na se mama etie for sa same way de ha adwen ewo ma ye hunu se aike no ya hwe ya obema asem asi ene se da no oba de ye dansini jataba even ono ani nuane ni nuanom ne maame oni omobai sofo bi ka ho ya danse for se kosi se asem no reply ye wo ho beba no aike mensi ho na yenka asem no nwie osiyo empanyimfo mate afedia ye sori fi ha memene da na anu ya wakwa akọ ga ifo ka si no afu bi wafu asi akoteten Kenya ase akohwim ne bag ga ne number ne frɛ Ike si so a wo piki ye yo hwɛ na wo sebe wo kura na wo to phone ede ma oba na wo de wo na wo se se why na frɛ me jai me frɛ oh wo na wo se se wo pege na wo pege na so wato phone na mana yeje phone wo de emfa ne sa wo na to phone ne ma no yeje phone o je phone no o je ayede ya say phone ne ye mia me dia e na me man is ka 4.2 me so anko ye aduane ma me no so wonye ne ye hwim ne bag na ya wo dia dia odo phone do tan na kwa we gina so a wo di nsam phone sa so oni be ma na betena se dia me ba ne fie ho be ma na be kuma to akene wontu ho so oni be ma na busuafo ase ye mpene no wotie abusua sem de amedo me baron ene me nananom yatifie yi dane ama no da mpo kakra ho nyina ba bia wen da na me ba fa wono kwa na awododo misi mi wu a efie na me ba na si ama me no ene o mantenem nje se wodi be ama na chididi anokure ni wonku okunu aite ho metu na firifie ho good me ba no nka se ma ye bone efie no metu no yese be ma no odi mani pa wa odi fie emu oya na ye di ni 85 ya wo memre da na ye da no obedi wachi wa ho ye da no obedi wachi emu oya ai tete me ye ma me o de tobo monka mame nka asem wie na mon pam no mame ena o si nye me mame ena be pe me ma no ye papa na be pe me ma no kasa enye busuani bia na be pe me ma no ti o nko na nko china pe umu famu wa ene manana no pa se famu wa ene manana oba ho ai no so onte ase se se nyame ma me na pe ma no nyame papa so na pe ma no hwe ni jimi enti ontwe enti wo ko na ye da no odi wachi me tutu mu ayi me ko no osame ti me fro ka no so afro de me ko bia do osame sa se ye ya ye ka say information bi akofidi abra bi se ya say krache no free said da no aye ka asem ne kura wie ye no da bia oba ho betete ewura yi eno ye baako se ye kura before say ye ba be friend no afidie su o free ba bia ewura yi tie nche be 2 or 3 minutes pebi eno te say o tie ye eno te say ya free boy no wo phone so a enti de tie nie ye free ha one mon free ni nua sofo no so on fanto na busua na nim ye koye case one ewo Kenya ase police station because sisla ase eye Kenya ase jurisdiction so osi kwa maami wo ho kwan so mamrante ye yire no ne ye de ne bre police fu ewo Kenya ase eno ye baako two baabi awura yi ye adwuma no eye krofrom efore anda tafo moro market for no enti ye kwa akoye another case esa dia tomorrow market so owura ne ba awura yi adwuma mu hodomo a owo ho kwan kra so pai de kromfo ana se emema wo ho a omo boa no eche no ede ne kɔ moro market wa na obefre posi fo ama oma ba befa yesre sa asem we ya asem kese ye besre posi enkanka se dofsu afamo se beye no criminal side yo mo amwo moro market baako eni Kenya asese sa case wi e ba mu ntwiti mayen nya sa krache no se ne wo kasa no wabodam na adwene ni fie enkwase asem na aba ni trim na adwene ni fie na wo pese oba pewa menka sebio wo pese oba pewa kwan bi say na ese yefa so oba mpeme waboda ma na wadwene ni fie oba de achia me akra okay reply e frɛ busua ne ho abami ne e frɛ no kra kyerɛ sɛ ye hunahuna no mu hunahuna me dodo mu hunahuna me o ye hwan ye ka wo ma ye hunahuna wo ka ho bi wanum sɛ shito
Obo. Mami. Brem. Mami. Aha, menka sabiem. Tobo. Menka sabiem. Dina. Wa hunu bibia ma krachi na dia kan kra ne ensane no. Kan kro. Won hunu bibia ma ni niye. Onfa ne nko ba bia, onfa bibia ngwadrum aduane ma ni niye. Ayo, akra mu se sa asem ye de na no kra mo anya bia nka. Ye de ye taati bi pa. Ye ni makwa bi obebu nkotodwe nyina wo face suin. Sa no zukro from ha. No zukro from ha. Esu ni suo pa be ma. Ezuja no a no anzukwa electrician za we electrician we de onye electrician. First no ono ananum o se no ye zoom police. Ene ye yi ne di ni ko KMA. Sisi afi na zoom police no. Ye se o mon san apply. Enti we nipa we no ye zoom police ni o. We the ene ne ka say. Kwa yi we. Enti we ye zoom police ni. Menka se bi ma me ma o kwan ya menka se bi mu. Akura zoom lion okura no. Na nye police zoom police. Zoom lion okura ye no. Oh. Ye de ma me ye wo de abeda enti ma yeso yan kan ye de. Why? Oh say. Enipa bi say no. Ohwo ana abam. Ohwo ana atiko. Ehu. Every said ya na no oba e chane na otwe chene bran. Ene na otwe pepepepepepe. Ene ye ka asem wie sa ada bonada no. Ena ono so ne na busuafo ba ha. Ye ka asem ma wonsi obio. Sa sika wo kan ada oba ha no. Ada na ye friend phone so ana say yi no oka ho asem. Se eno na odiska ma awura se won fanya aduane. Eno na ma okọ ho anu aye aduane na ma mmerante bi di. Wa nya bi. Sa sika no nene wa san gina ho se okọje bag ni yi ni sika no. Na se ye no krese wa ma ni sika. Se on fanya aduane. Ena ade wadie ana ode ye aduane foforo amankrofo bi adi. Ena ye se twen na ye nkanwie na utimi gina so asem a ye nkanwie ne ye nkanwie ye no ekwa yire ne kwaje se fon wa metoma no maje fon no na me fon wa se adwuma na me ye no o fon wa se yi ne chip no fama no obi a one obi be call asumdua pam se ye ne girlfriend se ye ne maame se ye ne yonko se akwasi sisi akra me fon wa se ena me ni amanfo bi so wo contract bi a sa briske be fum ba nti wo de fon mi anam to ma fama me na me fa me semon to so na me mfa nwie me wi a ebia meto bia ma na se ne be ma no wa yi sip ne chip na ma no endi se ya mo kura wo de beto so we enti sa wa sizi ene wa fa ne sem kura sa kan wa ze ye fra na abesi so wonim de enti na wa ye sa afna yi wo mpna o hwe obe frɛ ama wo hunu mpna no enu enti na wa gi phone no enya bibia se phone no wana to ma no anaso wa de koye adwuma bi ntia waje se no kra acha obi a wo mpna de acha 2 days obi be na bi kra na adwun ko be frɛ na wa bo one no anase one no wakasa enu nti na wo ye sa na ndi ai ki ye bia ni hwa e kire se awura pe no pe no opene kuno obi en hwa ope wo ba ne ye ka asem ne ye nka nwie ye na obe he ne o ye hwe ne kra asem kra ne ka sei hwe nsam a huna me misi wo ye be chew misi wo bio adentina obi a me do no mo se ma me nkwane njen na nsasa na awatwe no wo do no ndi wa nkwane njen a obewu eno na wadi na chi saa oforo no afo osi na wasi wo de wakọ hu na nim kra no aka ma awe kyekere ka oba bi wadi na chi a be ma we se ya ma ho kwan se ye di anim akosa adwa atoa we yi a akora da ache yen ye din beba mu wa abra ye ka asemboni ama bia be ka ye enti yen ye sa adwa atoa no ye nsomu ne ensomu kina ye de awura de abeto ya anim ni se ompeno onni ni hwiye bio ye ka kura awura kura na se ne fridge kura si wo dem enti ye ka obi ani bibi wo enti ono kwa gi ni phone no ena awura nso ka so on fa ne fridge me na gadie ne bezi so so na phone no na atoma no ena awura nso fridge si wo dem enti ono so ka se fa ne fridge ma no a edie ne bezi enipa we nya nipa ye di na nim kodwa atoa sa ja atoa we ye nsom enti di awura na ka no ye be ya ama no endesi ye wi a ye ne kwa koye case atokenya ase ani moro market ba bia wo se ye ni bia se awura akrache no esifie ho a emrante na wo ho no enche no no mo fa no nko efie onye oni si ye na abrewa yi nya na so mdwie abrewa mfie aduo wotwe ne akire nyame adom ne yefo na anya na bro ne basifia ama ne se me batenem
me maame tenam na fa hyira me aha ne se ne wafa asem dɔɔso maame ne se me ba betena me nkyɛn emere wafo kwa de mo pɛ nkwala dede na nkwala ne ye dede gunu no omo sunsun na omo tunu dukutu omo do omo se fefa ne kɔn no omo de fefa ho na aberewa ne wanya nyinkyere ne nani agye da akye wo kokora no a ne nananom wo ho na wo sa betete no ye hu ne ikwa nya bibia mo ase anke gya bɔ no kro no bi wo na ka wo kro wase na be kura anko ni papa nka se Salome baba mu se dia maami ti ye ya wo ka sei na kro from time ani wo fatu no na da ya no omo dem na maami dem bi na no ono nso dem na sa bia yanko anya fie mu a ko be yi bia ma wo na hwe na konta no so ya wura yi nua no a onye ye no mu bia na mi nsi fie ma me maame na wura fie ho na me se me di tabuo mpo ana me de ahoma kwakra na abobo daduo ma aboda na mba na da watu daduo no kra no a me mfa ho nche nte se dade watimi akotutu dade na ono hata so ne ma no na me mi si ho mesi fie ma me maame da bi ma me ntu akonta ne fo akonta nde o ya na me ne ntia maame ye o de nyabotre eno nyabotre eno ani e ka no du de nyabotre wo wura no awura yi nua ba ma na me ne nya adwen me ne nya adwen ono nkwa na pe heaven akọ ye nyina ye pe heaven akọ se be wo pese o maame nya nyinkyere enti na wasi fie na ade na akotena mu na se wo bi tete o maame da me na wu a na ate ho no aye din adai ma we ai te na ho odene no konturo me we nya ho odene enya ho odene ase o ba so fie onu sa te ho din wo maame tie maame ntu ba ne fo maame ye maame ntu ba ne fo na ba ne so wo ya ye nwunu sa wo ye sa ye betwa ne kokuro obunu ho kokuro a ye betwa ne nwunu enti ni so obunu ho kokuro sa sabi nipa watimi anya sika asifie enya ho odene na ne kokon moane kwa hwe yi abotaye enti usi fie no se no o ade be china be kone emia maame mene no da ho ana ne pressure aba no wawu da ho a wani beje enti we die be we romance of kura wo mpene romance of kura wo mpene se mesi dan maame se maame nya nyinkyere oba wo nya ne ho ade no ye ne ho ade kura ne geda asai na wo nya ne ho ade na timi kofie ho ekobubu ne otu dade ne ba ko no de bo maame aka be de na we why se men carry mi anche no kura na la wo ye nsu wo ye blog wa blog kura se nane ice blog se nane dabi menua sa de na wo ye de me no sa wo ye sa na oba fie no be kuma me to wa wo ka wo no wawu me catch you complete okay enti wo sa wo pe kwan abefa so ma me hu hian se nya onua ba ne kura minim se ma me hu hian ka nsi fie mfa ma no enu obi esi fie ne yere ne madea usi odi ama adwempa wo trim ba udi no komu ye no eya abro so wa hwe ya wo yese ya heaven kura wo nko because heaven wan nye sa nkrofo we mu ho me da se etiefo asem we conclusion Kofi Twumasi owe sorry bra assignment bra sisi ya na be yes assignment we mami sisi ya wo mu free ha yi yen konkoye case sisi ya emfanto moro market abrewaba tina fidie de so na amanfo hunu wanim atiefo Kofi Twumasi na etena se no me de sha Kofi Twumasi nsa sisi ya se woni awura yachi immediate eye moro market omunko moro market sisi ya na yenkonko ginam ni yenkoye nya de enye bi danie e ba ye no akra na court ba ye bre invitation na ye konko no na ekwa akodi sa dance ye no the same case say ya o akwasibu adi die no say ya bia akwa we ya na ye ya agede akwasibu adi tum na ni ti na ye akwasibu adi akwa we one day wo ma ye mia ne hye mansia ya ye mia ne hye mansia ha no ne ya hu the case ni si wo enkawe jurisdiction any transfer akwa de ko enkawe jurisdiction afa ye se emra court eba esro ha gere se mempa ha na kwa apiadu enti nga apiadu na nkede akwasibu adi kwa akotum ya akwa we ya na ye enti ebiem na asan bayi de awura ya chi na munko moro market munye case nto ho se washim ne bag eno kura de edi kan ye kro no eye criminal ne fun shem ne sika shem plus ne bag no posi for no beje no ma no afre no sese ya so mra ho na oba munye case ye se fata bia entia no se ye fre na wa ma munye nto ho
ne yɛmpɛ nche no wɔte de kyɛm so ya awura enti krachi yi di manim yɛ kwa akɔyɛ case sesi immediately de yɛ immediate no ɛyɛ moro market ya yɛnyɛ nto hɔ na yɛnkɔyɛ Kenya asen so de Nyankopɔn yɛ adom ɔkyena ne yɛmfa no nso nto hɔ na yɛ invite Ike no sɛ wɔba na ne hu so sɛ wɔama deɛ baabi a ɛbɛtete no akye no wate uso mu sɛ hyɛtiefoɔ bɔ nakɔ adwuma no mmra no nti yɛbɛdi sino ya ne sa pepepe very good maame ɛyɛ kawa no tum yɛhunu sɛ wasɛm na ɛya nti yɛdi wachi sisi a wate arɔfo yɛni animu ne yɛnyɛ saa deɛ wei sisi a yɛyɛ wie pɛ yɛbɛsan aba ne aba abɛka emu asɛm ɛnso ɛde akyerɛ mo ɛna wie saa abere yɛ a yɛka sɛ mu adama moma yɛnna traditional Dr. Dawood moma yɛnda nase papa no ne panyini pa wɔda Dawood Herbal Hospital ano sɛ woba ɛgye so krapa ɛda ne a ɛnkane na Metro FM ni wɔ mu no saa dan no amu na sɛ yɛ a yɛka sɛ Dawood Herbal Hospital enso edi ne dwuma ene mrei saa bre ya ye ka sei akwanya no aba ama wo so obetutu mrika na wo ye obi a esikyire yade na etete wo ye obi a stroke nodwe yade na aka wo atofom wo ye obi a mojabrosoo hawo na hawo wo de ye hepatitis B ana enemu yade bi na etete wo de ye ulcer ana prostate no kokrama bam ana wo de na ye kese a papa ne wo ho aduro tatahwe or the background am when you are hoto. So we will be away your bar na sebe a walk once a more yaw denia. A quenya nunye, brana papa clear problem nim free honor to me walk. We ya bear man now bear man da form bem. Brana on clear DNT ama bear man da form nim free or nem peja enfamau. Wa fibroid netete war and now when ya how e will numpe any wintinimono. Obeba a jeso krapa. Dani enkane na Metro FM no ewomu no ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 unya fresa number we ya Dr. Dawood obeje so ono obekasa na de wonte ase no wachire mu nso de amawo enti arofo Dina donko ni case no baabi a akosie no enti kracha ne nua asofo no ye befre no de be bia ne nua no se sebe adwomoni bo obi trim sei na wa mamra no ene na ani a wa nhwe ya aba ya wi obekọ akọ no kwam no akọ akoku no da mra onu gira fidie so ka kire me se oba me dono na mo ka kire me se ma mi nsi ne ho mu hunahuna me mi nsi mu ho biam unzi ha bio wanhwe ye mra no so de ubegina court bio na de ugina ho a ho na abehu se sebe wado nkwase ado na oba no so opa wu mpo na da se no so me mpe bio ha o se me mpe usuban no nye ye kan na no afidie ya so ne fie wura kura frɛ ya kokora no ka kyerɛ ye sɛ krachi ni nusuba nye wo bro ge no enti sɛ ye kan sam no makwan ma wo de ge ne ba fie hobie wa it means wo ba be bro ge ne ku no enti anhwe ya ompene saa de no enti sɛ ye ka wo mienu bom a ge no mani nsi ne fie o makwan ma ge ne ma ho ho sɛ na fie wura no no onim de oka akwa no wabodam we pa de mesra Ghana Police Service said Dominic Champon akwa bi sei wo ye Zoom yini bi say monsan fa no nko training no onsan me Zoom police bi ewa e mamu fi no akwana bodam na dwimu ka no because ye wo dan na die pa de se na busuafo anche no amfa na ankosa akatrika hospital akwana obedi awu adwomoni abani trim wonye ni papa na busuafo nche no wonpe monfa ne nkosa akiatri na se akiatri fo no enye ne ho adwuma saa ne edo Sani edo edi edo no edi o Dr. Daniel Osina na pia wasam na wo kan de wudika akura Krobea wudika pa hot boy osi akura Seko City fo yenso ye wa ha ye tiew na ye hwew wa hu enhance mua ana o se akwa we di ado your spiritual husband dia na obi potu mi hu wa mim ne ho ope mim no
dear Asem crowd no. V mahu se waba ahoma ne so. A very good afternoon to you. A very good afternoon to you. Dr. Mangwa Agra Papa na hote senia. Otwiri ampo Nyankopon na daroma. Na na mutumi nti. Ane mo mpa bi nti. Ye ho den pa. Ye de Nyankopon ne ase. Ye de Nyankopon ne ase. Wada me buru ene nso ye dwada bio. Nokwasem pa. Dwada ni duru se yi a. Ye di nkan hyase ewura ewurade fie ho. Ansana. Kire se efie ho no asomdwie ayemuye ahoto ene ayaresa ena ahye mu ma. Ene nso asan ye dwada bio wi de wada me buru fa ye wura ewurade fie ho. Akra wo de medo ase. Numade otiefo no ahwefo nyina ase. Wona a omso fam number omde ma amanfo ma ya kyekere kwan no twedi ampo Nyankopon. Onyo makoma so ade mu pa. Akra se do kan ye ne kwasem se efie ni de ne pon abua ma obia. Enkanka ne wona o wa ahokyire mu o hawo ya de bi de wonso. Wo de o se fa hawo nyina bra. Uyu sikani uyu hiani wo de bra. Awurade fie ba center. Because da bia meka nya de oni banku nya de oni sikanku na hia no. Uni ba wonso ye hiani. Ade bia ahwe bia me hwe ka na me bia se me hia ka. Nso me hiani. Nti wo afisa bibi hawo dadwe bi da so koda na bi da so adwen a wo de ya ma wa umpokura no atoba ha. Wo de yade bia kire yade am wa bere be so se eburu wa yi yade am wa bere bia no. Wo de tumni kabla Awurade fie ba center. Ye transit dwada se ne se twudi ampo Nyankopon adaroma na se Otec nso adaroma enya akwanya se ne se kasa ya ne ye kire akwan emi ba bi kuma se krono Bosi Red Park honi butu a edi adwuma so okay ti ana de ofoka na o de ka tenso bi si atwema kwa ho ora bang ne mu U10 so wa won cross kwa na praja fo gigino hwa ase kakra ebu se taxi fo no o kwa de nkan de so ba Awurade fie omdu be ba asumdue kwa so ko la su ko bi fo praja ba ko de be no agin 50 cedi maybe aka agi 4 cedi si wa agin ufo bi di 20 cedi no agi 50 cedi o si fo na onum se me o mu fra nkura na ko fan panana hon tukoye adwumone esa anye se bi ese obi adwuma enyina nke ebo ma adwuma na koso ebi obi kro ba kra ni sika sem kra no ebi a heda entoto akwa musa na akwaji mu 50 series aso okuno enti akra trase na adwada de trase a na mechia me ame na ba akopɛ ya o mazi na na pia o team sisi obi atunku ha na afo anso butukoti onso abie nku ha ke ofo nyina so mne foro mu tie pa sama ba David mazi fotiu bom si Asem Beba Dabi powerful akra ko yobra Nyankopon hira na agbo kirefo nyina so tieti akra trasi ene adwada de na mese me de number na etudu ame sori ade frɛ me se na so na adu udu wadu na to Otec a waye nhira kese pa fa doctor number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 utie mi ya e transit bi am si trade ya ese kokrumutie no untimi nsan ho mopoma ne enye because e trade kuta ni pedua no enti ya se de otwedu ampo Nyankopon am etumi ni ahode de seti ade wo Awurade fie ba center no ye be transit se nya adum we so nso ne amanfo che sure enti se na nso unipa bi tie ne ya na so de radio na to ha wa ye nhira ne ene ne gifo na ba Awurade fie titibem Awurade fie Dr. Mankwa amaba ya kasa akra obi tiem sesi a wosi ni ti ne ya pa na metu amanfo fo kakra obi ba ho last week no last 2 weeks wode nana bi na be musu mo chiri hospital na nitini nko oba na akra trans ehwem na mso kwa a pe bancha ban pusa e wa adim na pusa fa kusua ba akobɔ roba ni mu na pusa fra na man mfa honhoro no ho eno a me kosirim kofa aduro mo ha na me pinuru kra mani abra me boabo me nura no ma me na frɛ me doctor kranso ye aduro de ye pa na akwankyera kan de mentiase akwankyera kan na mso ntiase kosua na aseme mfa mo adim na me mpusa na wonfa honhoro de mentiase bia akɔso da ebo na mse ma me mpato mbusu asem yima no udi kosua eno osem di kosua mse obobi egu adim nunum de aba na ade frose ane ade gu ayi mo che
edi hye wonu mu di wase na me so wonu mu kura wachi kusua de ewura eno de anya bone na fa fra aduro na fa hohoro na tumi ni anwo tumi na ya ha no nkoro eno ye bone akura ya mu tia me ka ho ya hospital me se ho nya hospital ya se ho ya herbal and spiritual center entu tie na wo ba ho a ye ho ya herbal and spiritual center ya teten habama aposaposa bi ye no ma nyina sa titibrem fo no pepepe things for titibrem awurade fie no enti akra obi tie me na so aba mama na kwanche nya kwanche e bone musa mama so aba onwusu wo se daabi na no nti ase se wa hana ne bana kososo aye basa ba akra wuti a aduane bi o wiase bia aduane bia so dae da aduane be na so dae banche oni tranko be so dae enti so aba ne ya kire obibi sa ya mum kom akomonto mu yam ye ne enum de yeye banchi timi soja odi agu akurase se odi agu sumu no ehun wotre soja ko bancha edwadie no etimi soja obi ohun bibia banchi kutatumi enti achechidie se odi sinachi etimi si fom o sensin na chi se o papa da do si achidi achi abe kwa ba de banchi sinachi si a kim ya atre kura odi si ya won se si fom no opega no kutatumi ayemfa ni niagoro wona sofu bi ba na nipa bi ja no banche man ni trend wo boom ana ga no message no wa direct na trans was na me say ha tumi no so enti di awurade di adom ya mba na yenso yaponi bi ambo ma omo no say bia ye kan sem hunu wo ho ye ne enum di ye ne yete di ye ase na ha no bibi wa ye hinta sam ye mtim metra radio so nkan sa ma ni no kwa de nye sa ba se upinche nso ana ate se koto e bo want so wutie mi ne na o yade akran Krobea da wo so wo bre waya na nkwa de bra fi ba center ho yo moba ye ho oba na ba ye waso grangura ba sori akọ because my say Elijah no Elisha oba was o ko tonso mu mpre ko todo da mu mpre nso was he mas na mka so do nsa ba fa me kwata no ho abo urade mpa manako ya nya saa wo ho oba de enim no tumi ba kire na nanom so a kire no ne de amaw no akora no anya asomdue na ho ato wo urade kwa so wutiem na so de otina yo ti ade akora nko wa ya adura ya yenko ye se okoye operation ade bla urade fi ba center so last week obi from me last 2 weeks was so abochu kwa koye prostate wo so mu koye na operation na obi di introduce mam me na duro 3 days no afem odi adanse aduro na no odin abopo aba e bobo no po onu anum ya na akosane po na abesi wona ma wuntimi ayem pompo na ama wuntimi nyonso be pai no atoans na wodwonso odi a wutiem odi etiem ye wo ti ade akora nko me kan for ready free ba center ma se bra ti ade odi oso wuti fa na edwa kimkimkim odi oso bibi na na mutiro bo oso bibi pimpim mitrim utrim ma edudu utrim hyehyew tumni kabla ready free ba center ayesa amna ba beja aso kasakra na nka wonu muntimi ma wonu mu ye odi abra me se ho ewuru anum na ni ntiri fo ba wakatachie fo tum banana no ba be duro ebi ba na bi ba ahomache ehwe mu enti wutie ya de nya wonkwa na ya de etimi wo ya de nsuro bia mesem kakura kurura kwa hwenhu ye no ya de betimi ache obi a ya de nsuro bia enti wo so awos mi so ami ya de enti se wutiem na se ya de bia mo abre ya de mo gija wo de me kan for ready fi ba center e cha entrance kese wo ba ya ni abre ni entrance ya kosrem so akofan no ni bia ba enti ba duro ba na wuhia wo de be kan wo ha no kire wo ba wo de fa wo ha no dadwene bla ready fi oba de be che wo de okwa akokoye okoye ya duro no ka ho wo de aseda wo de ye be ma urade fi ba center tumi wo ho nyankopon odi ni tumi no wo de aseda be otwodi ampo nyankopon wutiem na se wo de o se o sa na da wo so waya ya na nkwa tumi kabla urade fi ba center ba ji aduro obu o se me de na ye kidney problem aduro wo ho wo de liver bi bia ho atechima bia tumi kabla urade fi ba center wo chan ya trans bra ba ji aduro bi number me de tu dwa me sori ade frame number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwa obi tie me na so ye bema wo de prostate na ye ka ho asem no so de se ye rubber kra na atuma bra urade fie ba center okay wo ba de be che ogusu na ye da bia me tufu ya wo mfa futuo no ya de ye da kropo obi de be di nansa obetimi adi adanse won so de betimi adi na otwe obi so de be di na otwe mienu obi timi kwara di na to aduro so 6 months 1 year na obi da ho gi aduro ene ye doctor aka kire no akosua ho ade okọ bebu wo ba urade fie ba center wo ba gi aduro a ni nyina nsa de okokọ ya aduro no waduro sa bra ba gi aduro no bi ba mbom bo nsa adwuma penfo sa amfo na kire ne nto aso
wo no mbo hu nsankyerani obu okra de bechi no odi adanse ba me nkasa sa na te ko awurade nyankopon ne sayade na akra me soma ye de magye hu ska di enya de ne bra so na ye de ewu ne de oyare na ewu de ne bra so na ekọ ti so oyare na unwu na se na wateme nka da onyankopon ase wo de nwio bi abo ato fom stroke nyudua de wato fom untimi mpaja mu untimi nsore e woni etwa dua hye obi nse na apaja na gina tumi kabla awurade fie ba ginu papa ne binanu nom utiemu wani yade krankwa tumi ka na bra o cha ya trase o cha ya brada mesi ani baabi okron nom bosie red park oni ebutu edi edwuma odi amesore ade frame o ba nso afra o fra be ma location yi no ba beduru wasumdue kwan so na beduru na bonse se tumi ni ahode won yankopon de amaye me de number ni tudwa mesore aframe number na 0241 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 utiem koko bia yewa tumnika na bla awurade fie ba center bla ba di aduru kristo ya nso na ayo bla ba di aduru bo nso ane de ya abo ensasi no epaye no enkobiem wo odi hyemneso no mo nsa pa osemanoma no ade fro doctor me ba odi aduru ma me atumi foro efuro me kokora no nsa biem wo de wo tene so nipa bi sadwa ma tumnika fa bla awurade fie ba center wo se ke se odi ho na se odi heni anaye wa tumnika bla wo ye be ma so na me masam kofom na mu wo do brada de me mo ado kwada ya wa fiada bia beti ado obayi adwuma mo nso wo adwuma ba di dada paada ni bi bra beje wo ti wa ya dai wo do o asma na ye wa bra ya de bia ya sa timamo ya de di ankasa bia mintimi sa ya de na ho how amane ko dan na bi unipa bia o ka brochi peso ya twena so ade mane mra bia o so o how bia fabla o number ni twato ma me doctor ya number no na msare tudwa me sore kura me se kire bra ya ntrase kase ti number ne fa ne bra number na 0241 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 Extra and Trasekasi Mo Tumikabla Red Fear Bar Center, Bosie Red Park, Ona Dr. Manquam Butu, or friend of Banamiana, me fan, sure, 2 Timmy or China, but mana more to Nebra, more to one's one a chance of Buscabeka Kraka, how already Dimunti. Amen. I got one canoe crank, I'm in my own court. Okay, entim bacho Dr. Mankwana Ankasa. Ene na wie matene nka no na wie ya watene nkan de aka eye wo wana montuo entu de ma afidie ne na ya mitwa me ho aba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye onwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomudin hia me yie esne bibia Etime manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kire me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo di bebe sie me da. Oh, me. Ademinim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina.
Free now cray. Me ma Dawood 3 sister captors. Empa me ho da. Ayem sisimu adwuma. Na tu me se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me mini 3 sister captors no ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 0201681717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuanchemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Woben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma Otec 1029 Faith FM. Homeopathic Clinic. Aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mu kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Afa aso sa wo mu yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwe fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic ujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama awutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no piao unim entwam medi product fufu ya ba so woni bia woni haw adepa hene no
Ani eyampa eye Simple Plus. So wo pe phone accessories, be it batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands-free, any phone accessory biya. So when ya Simple Plus dia, eno ne papa no. Afei Simple Plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances biya. Choose Simple Plus. Samikan, se Chrome had dear when he had the pahino. Say me mocha quantum, na me ho premi. Oh, Kumasi Hadie, Adeshamai, yani Dr. Caesar, any dear nimshe. Afei Kejetia, yani get 2, a dear nimshe. Your number near 0244 590374 and 0241 709636. Choose Simple Plus and on a papa. Wofana se breko sisika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me geme Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo muti bank in 1980 wo mo adwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo mo anya branches makoma enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo mo dimu akotene eyie na wo mo nyuma pa wo mo eyie no ebi enie wo mo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo mo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo AB, Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime, Omo branch Bia. Oh, sir, and you mentioned me, Yabosi, I'm the better Dumu, na Kwambe, and Mefos, and Sabekebi. Omoma salary workers loan, public and private Nina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, Nanodia Yadeba, Abaya Juma Efua, Omojo Makatia, Efa controller and accountant general. Such a Dumasi Rural Bank, many a Jomisha and Hopa. Nemo Mocha Kwanway. Omo headquarters no was such a Dumasi, Omo Bay Ejano. Ejans Omo main station, Omo Bay GP, RTU Abrosano. Kumasi Kenya say Omani Matadis Asafono and Edin Sheni. Angraga Onion Market no, Omo Bay no Pepe, Abuabo, Omo Aswansi Kwan Soha. Post office no Echipe. Tafo Omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson. Omo Bompata, Omo Bang, Boss FM, Ewo Edum Kumasi. And you know, Woman Nursing Training College no and Edi Enshe Enimu. Asante Mampo Municipal Edijai, Omo Bang Health Center. Chechere, Fijakwa Bre, Omo Bang Police Station. And Untisaya Frefra 050-1682737 and 050-1617924. Such a Dumasu Rural Bank PLC. The bank with the vision. Adolfonom October eya bosumi ehwehwe obabia no fumo se djua bia kwose babia na eya pink month World Health Organization eyi bosumi nesi ho se sa bosumi ne de obabia manenya wadehia na pomode djuma yani ehwehwe no fumo famawo se de da ye afibia mu no by Grace Medical Center ayaresabia yehwehwe ma no fumo on the 14th of October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no eye benada 14th October 2025 anopa no nwotwe kosi anwumre no 9 eda no so yebehwe obia dwonso mu yasa hwe siche dodo a ewo mogemu mechire sugar level wenyina ubetua 50 Ghana cedis pe entisha no so nefa ho djudwumadie ni mo by Grace Hospital ewo Kumasi Breman DVL ne nchan pe osai kwadwo area hwa bibia ni amienkasa 0244 97 6805 yebehwe wanim. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, out of 4, Yadamose, Yakoya, Yasan Bebio, Ahaya 102.9, Aha, Eye, Otec. Asem Beba Dabi Jumediano, and our Sugusua, and now we are rootie, and now we all sign a and life. Now we Sofu Peter, and Osofu Penini, Utie Jumedi, Osana ya Krobea Asante, Mwadama, Yadamwasepa, Numoduma Pawate, ya moyo, na sa krache ai Canadian, Nana, and Sesemu entertain, okra, Monfanima Posi, no uncle sign bon. Se wan sign bomb pa nana enye papa e manim ko men baby abaya ne wo na nhwe ya krache no adwomoni woni trim obekwa akuku girl no
Sofu Peter ɔno nso de no nana krache no sɛ yɛ hwɛsɛ ne yɛ ɛkɔ no a adwombɔne wɔ ne tirim mamo ma ne men girl no obetumi akɔ no o number 784 ɛna etwato ɛna ɛna wie nso ɔde saa adwenkyerɛ wei enso aba na ɛna wie Hepa Plus Pavi Plasmos enso ɛyɛ muomiensa ebeneje baafo ɛna de aba sɛ ne yɛ wote no saa pɛpɛɛpɛ ɛna tie onuada sɛ ne yɛ wutie me awerɛhosɛm ne sɛ yade ɛya ama me ne wansɛ nyinaa no ɛyɛ yade o sɛ wobi benya wo a ɛyɛ yadeɛ sɛ wotena se ɛma yadeɛ edi nkan ba bɛbɔ hwe hɔ a ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa de ma wo enti ade nti na sɛ sɛ yɛ a yɛ kasa yi o ma wo nan mɔto na wo nkɔ baabi a yɛtɔ ne aduro biara na wo nkɔ pɛ Hepa Plus Pavi Plasmos no bi kyerɛ sɛ wonya saa nnua bi na sɛ ononom a nokorɛ me sɛ wo sɛ ɛbɛboa wo nipadua no ama wagina brane obi wɔ hɔ no mu yɛ stroke yadeɛ bi na ɛtete no obi deɛ yɛ asikyire yadeɛ bi obi deɛ yɛ mogyaborosoɔ bi obi deɛ srade adɔre no enti ama mogya ntumi mflow yie wɔ nipadua no mu obi nso deɛ yɛ tridi yadeɛ typhoid ana watenka na ayera wɔ mpam obi nso ayɛ mmerɛ infections nkoa na ɛtete obi maame paapei kɔna kɔtɔ Hepa Plus Pavi Plasmos de fie som 3 adroi se wunya bia wawie enuei eye pa na baabi eto nwo Ghana ha bia nso wura ubenya bi number we na wo fra Dr. Ebenezer Ajebai ono ankasa beje so na wone wakasa ne number ne ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 unya fresa ma we sisi ye ya Hepa Plus Pavi Plasmos no ye ne de aba ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia na wie ye be chirim na ye de amaw awie me kanfo Voltage Real Limited for so de maw se awie ye kasa se ye se wo hia nsuo nko atu e wo fie hɔ a asoye ya mekamfo amaw se wonom ene betumi aboa wo na watu nsu a enkeka wa bia ni ho ede amaw e Voltage Real for nokre wa wutie me sew se onom wo animdifu anim nsuo no tu ene onom sa wo mfidie mapa wakrade aba odi tu nsuo enti wutie mi enkwanchefu bi adada wa ankwankosi aga mfa amaw onie Bravo Voltage Real Limited bra yenchen na yemu a yentu nsu papa emfamaw se wutu wa wufie wadwumam ebia wutu aye adwuma ahụ se bia wo yesa cheto ta ibi ana abotro water ana wusu wutu no abu ama amanfo aton ni nyina no ye beba be ye ne kama ne dia mawo ene wa man kwanchefu ebi nso abetu na problem abamu a fra ye ni emesiesie ne kama ne emfamaw obakuma se ahodwo da abanya aha ne main office ne wo obasunwan tachiman ne doma nyina nso a ye won kora bata wa ha ye number no eye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Voltage Real Limited for yen ye beje so no yen ye no be kasa no yen na de wonti ase bia na wiei ye be kyerɛkyerɛ mu na ye de amaw no wiei so asasu Herbal Center sofo asamwa ene da no na adofo papa wei watena se na wahwe na wahunu woyɛ sofo na adeɛ baako atɔ na koma so ene sɛ awadigya ya dɔso sɛbe ɛma ɛfa ɔnum kununum ne wɔmpana no mu akyi adɔso wobetiem no na bɛɛma no ne ho ayɛ mmerɛ meka sɛ bɛɛma no ɔbɔ pagya empagya enti ahohiahia de wɔnamu pa da bia kwabrane ne ho kyerɛ na ɛkyerɛ no ne senti ne sɛ ene sɛbe ne bɛɛma ma ne yɛ bɛɛma mu no sɛbe eno dwoya emfa onye ketekete a sɛbe oboso emo sɛ wo ye bɛɛma na wutie me na wo saa problem na Dr. Sofo Asamwa wadwene wo ho wate wakwa akofa kubi Herbal powder odiaba na saa Herbal powder ye ka ho asemi onue sɛ wunya bi na wo de nsuo de kora na wahiti ne wanya ɛya asebigum na kanum na ngom
sɛ yɛ kube nsuo ɛna wanya wode sabigum kanum nanom sɛ yɛ kokompo na wudi a sabigum kanum nanom wode wa study adeɛ bi wanya match bi saa match we die ɛsɛ sɛ me gyina mɛma na mu nti me din kunim me nua ba me enkonko tototo China for ne oma bi o wode hit nsuo keke ana pekube nsuo keke na kubi heba powder mesi sabigumo sagu kanum wo kanu nanom wawie bema siri na me siri no watima se bema wati ase edie no ano no ebeye dwuma mawo ama wa hu say yes bibiduro ye wati ase meka kubi heba powder oba Otec femfia ha na oba Asem Beba Dabi office ya ubenya biato sa wokọ sa heba enu womrom ene Methodist Church ye womrom ni main gate ni bia nimhwe ubenya biato wokọ Misty Heba wokọ Blessed Requa ni nyina womrom ubenya biato afri ho afemu amu abu akwa kofodua monko abu akwa kofodua station hwa ba bia Davi oton na duane no ofata drugstore ho ehonso otobi eno ofata drugstore kro ya nso waso ye ba ko mfensi adanko ame ebe rome asore no ehonso ye ofata drugstore na ehonso kokwa kubi heba powder ubenya bia to free ho na se wo ye bema na wo pese wo mensem gina so a ye me pa kira do no pe kubi heba powder kira kwai ena se yade bia na o hyepa ada so a eno na osofo asabwa ye ho adwuma e wa asasu heba center mene wo kasai e bia wo asikire yade bi na abeto so wakwa bre edi sika pa obi de sabi wo low sperm count otumi ni oba ahia enso ontumi nyem ba oba otumi de mawo nenso wo nyem wo de no wanya kidney mu haw pa wonso de ne yakokoram cancer ana wanya prostate enlargement ana kokorama bemua eno na sofo asam waye ho adwuma e wa asasu heba center enti wutie mi asemisa bi a wo e wo kubi heba pada ho ana yade bi na etete wo no frɛ na papa no ene won kasa ne number no eye 0243 50 5775 0243 50 5775 ena 0244 16 6602 unya fresa ahoma we ya ye beje so ye no be kasa na de wonti ase bia no ye be kirikire mu nso ede amawo adofo aha ye 102.9 Otec ena wutie obadi achi ame wo akra me bo ha den nano na ye da be fiada na ya wada emuko fiada ena opanyini bi one ne yere eba yadim ewa afidie iso momfa madwa montena se emfa ba me na one ne yere ba wodom ba yanim no eye asɛm a ne hawon ena odomo ede ba yanim ha be ma kyerɛ sɛ wafa awurabai ene ne te ewo asomdwem a wodom te no asɛm ni fie eno ono a be ma ye na dwen sɛ obetu kwan afri Ghana no akwa amanone be ma aka se efra ozai Samuel Akwasiadu na sokoban ena ono mote akwasi kire se ne wa wunim sokoban te no ehoye free sokoban timpomu ho kono ni new site de abo wo ho pa obo sebe matena sokoban da matena sokoban da na abuom ena konti hini bi ekonya kota prot bi ena otwaye ede ma won ono mo kire se oma bo omo sese kama kakra ya wono mo teso obayi die wonim wonka bi nhiem se akwantu aba ni kura ni suntie ba sa no de open wo enti kota prot no omo je ye no efa ba bi kakra ena se krachi adu wakotwa aton ede ama ne huni bi na je se woje na je so de atukwan akwantuo no nkrata asemu ena ngofo ne ye ne pascalala ankwa nkusiaga krachi ni si wasia dulentrabo watoto to the cross
ya wodi nua guso ena ne yire se daabi wompene da emma be ma no emma ne wuni ne kura anya saade no enti oba ne nso hu saa no ena odi mirika ko ni nua no mo ho ni nua ba ko yeso ye gidi sofo onua no ye frɛ ne sɛ Kwakuazik ena okwa ne wose Kwakuazik ye baby a ade ne keka kɔ ne de ano ayehye ne sɛ ɔse miwura wafa machi akwa akoton yasase no efa baabi kakra ma nipa ne kura si ene ebehwe room kama akwa ya hyehye no ode asi ho nti momwa me na mo amoa me a menua ba ade wo fi oye momwa me be ma ibam Kwakuazik ya yeso oye gidi so oye difo wo mu se wo yesofo wo mu wo mo wa ha etiefo Kwakuazik wo fia ha oba ode krache ba konso aka ne ho edi obo kire ye office ye Azaya ena bema ba ko enso sa aka ne ho mepa chaw bema ba konso ka ne ho omom enipa mema miensa ena abafia ha sisi ye ya ye kasei onmo te reception ha jataba so omomra no omom be kire asem ba ye nim sei ya sabi obi abeka na sem entibra na wonso beka masem na betwetwe ho a sabi obema mbuafu kire se weekends we ho oba de sa enkrofo mu baako stress ya wode mi afam sa weekends we no na nko mo miensa ni mu no wo mo betena ha nka mabusa se hwan ne yefre no sa Isaiah kro no ya wo frɛ me no sabe wo wa frɛ me ono frɛ me no na Krobea me say yes meje wo number free ma me bi wo se yefre no ma Mary otugidifo onyom nam se ma Mary kro na wo ka ne kra minim no okay wasem ne say sa abra make us atiefo na me drovo from Pakoso a metwa simu a me bas ko mampon and was starting say woka mami asem no woka kire me say ono na ye frɛ ne Isaiah no ni nua ene Kwakuazik ena ni nua esane mami ni nua panyini ene mami na sa mami wetio sa mami na wo ba wanim no oye criminal tie wesa wo yusu mami na wo ba wanim no nyankopon anim na migina na meka sa asebui oye criminal o say yusu another word bi either cruel ana bibisa en wo use ye na mse no men kasa na wutie obi asemo a men fan jeje enka obi de asase na mo ka ne kura no Kwakuazik no wato ya wo ho nkrata nyina nti se mia menua ba ne be kasa asem na oye criminal na mse no ye nka asem sa se ye wunua ba no a ensesa wo kasa sa enti wodi e ba bi amenam no enye meduru ba bi pa na mafrɛ na mkate no ti mi koduru ba bi pa me frɛ krache no mprenu wamfa me call no ba kokora anche na another number nso afrɛ be ono nso frɛ bi a ye frɛ ono nso Emmanuel no ono de oye Kwakuazik no asoreba tie de oka no na ote se ye kasa asem we na ye kase ni nua bema bi wa aburukyire ya bema no ye nipa frɛ no oka kyerɛ ne se ode jataba enti se ye nipa ne ka kyerɛ no se ode jataba na saa de owa aburukyire no ka kyerɛ de se ene ontumi ne aboa nkasa de a ene de owa aburukyire ne ka saa odika na am se he wo ye frɔ se o se afrɛ bi Emmanuel enam se ene wo ye denkyem o se da bi menye denkyem Emmanuel ase kyerɛ se nyame ne me wo ho nam se saa wudi de wo hunu nkyerɛse enti se me na mafrɛw na mabomi di akyerɛw na ɔka kyerɛ me sɛ me yaboa aboa bɛn na tumi ka me se aboa bɛn na ogina so tie be na Krobea wo de wo kasa wo Kwakuazik no wo ba fia ha sɛ wa ma ha wo so ye wo nua ne bai na ɔka kyerɛ me sɛ phone ne kura so Isaiah kro ne ka kyerɛ me sɛ Kwakuazik ne nye sofo ewo gidim na oye difo ene wo gidim sabe gidim kura difo na ye powerful kyerɛ sɛ adifo ne hunu amanfo ho nsɛm no ɔmo ka
adifo nti Kwaku Isaac I challenge you who did a reception here ya say wa ma me kasa ama ye hunu sane ya wonso afam tie de kire say de onua ba be ka yi nyina ye nokore wa ba bedru fia ha be kire wonso afam na ye ntie wonso de na Krobea de kasa wo be say de ye ntio na de womba na se krache ada wo fra me ntokwa ko ana ena me kate no e de me free me lie ne so sabe me neti hai me say me dosum bia me ti hai me pesum bia da na fidie so me ka kire mu afidie so say me gidi asore dem ma da gidi asore dem da ama de a kire me wo gidi mu empanyimfo titire say wo kwakwa mo a papa no wanyini ye frɛ na akokora ya adu saa na me de me frɛ no ye frɛ na akokora adu ni din pa no na emo de akwada bi to no ene aye ne ya adu ntimbi kura mi hu papa na me frɛ na akokora ya adu osena na Krobea tumi a Nyankopɔn de amaunti da bia mi hyiawo enti sa akokora ya adu humia wo ye gidi sofo panyo wo kɔ adakoja ache ada ejo so kwa so adakoja ache a gidi wo ye gidi so ni tri hu nyina ye fita akokora awia me chiawo wate gidi asori ni bi ewo adakoja ache asa atibi ewo kwa mo ohumia o mame o se nana mame mompaye mawo o hira me wo gidi mpanyimfo a sabe esum gidi me de ani die magidifo enti de American na wono mo fra me ntibitina ase di sa wo hwe production ne so a metwa no masibi ene ade e de ba beto so ye de o se ye fra no Isaiah kro no ono ne de sa number no e de fra me na afei mo ba bedru ha na afei mo mra mekasa eno nso adane asem enti atiefo se ne na meka ma mi ni kuna asem no ni nuanu mo abam afedie Kwaku Isaac akofa sika 50 million sa bre no na konta ne ho kire no odede aka ye penache no odi 50 million buy omo de say 50 million ni tua nipa no a otwa asase ne ma no si so dan no omo de tua ne ka na exercise book a ya twetwe so ena wo so ode krata bi ma no no onima kenkan enti ye de ma no wankan ya ankan ya nkire no ena on de ka kire nso onye no oyeye ena ogi 50 million no ena ode ma krache no ko de baby afei na kuntai ede enchanse ya begu so asiesie dan ni mu ode ama han empre nan according to o masem o mo be ka kire ye no eye mfiemienu saa nan according to the maami ni kunu be ka kire ye no omo de ma han ba ku bi a omo je 70 million into the 70 million times 4 eye sika sei abaya na wo betena afie ho ne nso atiti bi a ode maami namu no ena akonta se da bi wa me achi akonta nom ne ade nyina wo ho enti ene yete saa de abaya we mi hia no wo mi fie ho akonta Kwaku Isaac se eni eskana me de ba ye na nya media de yo minua na owo aburuchire ne dia enti sa ene yete saa de a eke wo ho no eso pa yes sia mu atua etiefo mu ntie o me ton asase no ba bi kakra no ma me hu nipa be ma no 50 million enipa wo ye no wa ye edan no abeduru ba bi a ye di nu egu so ono kura hu se me ye hunam nipa nti oji 50 million pe na wa wo ye minua bema ana minua mema mo be ye dan dia ma ahan 2 years impre 9 ya ni nyina moje hu ska mo ama ni bia ni o nenne mo se ba be kase eka kase na ye bu ama na watua sebe asem ni nyina ani enti wa beduru ha na be yi ho ano na tiefo nso ntie wonso side of the story se wonye gidi sofo wa esre so adeja ho no mo ase esre so ofilia junction ho a wa beduru ha braha be wuram wa ha na wonso be yi ho ano be ka kire yen se anuanom ane menye gidi sofo na me ye gidi difo yate ase 2 minua ba na bia sei dia ka kire o se bra na so ma dia na apese o kire na je se dia onua na eka no o ba ye no omu ni ha o omo ba ye be kire omo die mu no omo ni ha ne ye frɛ wo omo so omo mra omo ba beduru ye de ne ye wo nkasa sa ne ye no who does that why na yes sir okay and still dano menkasa me ma wo kwan abedwafo be koso asan toto ma me no ni kuna no nenne ye commenta ye wo no ya paase ni nua na wo waburuchire no afedie
ɔse yɛ frɛ no Azaya ne nso frɛ Jataba ɔfrɛ Jataba bi ka kyerɛ nsa afei deɛ ɔno nipa na ɔwɔ aburukyire nso ɔpɛ so ɔne aboa ne san kasa ɔmo ka kyerɛ yɛ sɛ yɛyɛ mmoa ɛna me de yɛ example sɛ gay yi wɔfa na odi yatem na no nani apai obi a wɔne ne wa asasesɛm Nyankopɔn ne nananom adaro ma waka no ama na kɔtete baabi akɔbɔ ne tua pai nani me yɛni matem o yɛni matem sɛbe ɛwɔ twere ni mu sɛ kwasea deɛ sɛ no fama no me nsɔre nti atenie na mmom yɛdi deɛ atenie no sɛ no fata no atem me nyɛ wo hwee na udi matem a me mfa nkyɛw I will not forgive you da bia me komi nkotodwa ni mu a me bompa ya sɛ Nyankopɔn sɛ me nyɛ wo hwee na wadi matem no ondi me na wo ntem wasɛm wontua wo so ka enti me da bia me komi nkotodwa ni mu a me bompa ya sɛ tro bia mpɔn sɛ bia wadi matem a me mfiri me mu ɛmfa nkyɛ ni bia no wontua ne so ka adai nipa wo bua nipa tumi fa sa akonya no so keka sɛbe ensem hunu ensem wenhiani ensem fo tantan na wo de danka be hyase di atam de woni ne kasa na sem wo de bia no owo fom nya abotre ka de wom ono so afam de de kyerɛw onfa atamie mada onfa abufu mada kyerɛ so onimsa ne de de onimsa ne de de hwɛ na nka efo a enka ate aburu kyerɛ ono nka ma meto asase quarter plot no bi ka ma meto bi efo ana last hero ene ka asase bo se efo ana efo yanka ya muamu nuaba o efo ana enya funti ena aba ni sei ono ka kyerɛ o se ne asase na wote so no on 50 million ba bia na ono nso aduru no yemu ho ka na wo so to na mire so koma asase wo be ka de efo ana enya fo me be mo oba ade nso kwan na ono nso abusa de opese obisa Nawia is such a Dumasi Rural Bank PLC. Ewu Kumasi Krudria Yemu. Na Oba Kumasi ha, Nenkraba Tanibi Waha. Oko such a Dumasi Krum say ya, Omo Be Jano. Oba Dra, Omo Be GPRTU for Dano. Oba Kwabri Kenya say ya. Abrosa se wa no Omo Kenya station wa. Oba Angaga, Jamie Drumo no Omo. Abo omu post office nachi asawase kwan yi so tafo ye ben club 600 no ana mo fretro school no adum ye wo boss FM achi ho ye wo mobilization centers miensa ba ko wa nyina su agira secheduma se municipal mu chechewre afija kwa abre no ofu mu edi dwan mampo municipal mu eho nyina wo mo wo na secheduma se rural bank fuyi afi apema hankura de wotwe 1980 eno on by 45 years ni still counting enti se wo sikasam ho how bia na se bibi biara wo pesa wo ye wo sikasam ho se betumi agina na gina yi a che se odo ho akobo se cheduma se rural bank fo omu bie current account omu bie corporate current account savings account susu account me bada achi account ye fixed deposit ye money transfers ahodo no ye link your phone de ma account no utifie na wo twu siga free account no ba bia wo bia na wa de aye wa de ena bosie bia wo hia bia no so ne di dwa ye ba obi so ya aban adwuma ye ni ana ankra adwuma ye ni ye beboa wo wate bosie bia he wodi hie bia wukura na apɛ bosia de aye na ye beboa wo ye wo smart loan ya ye no de ma o ma agi wo ma katua free controller akuafo ye ma mo besia e ma mo de aye mu kua wate ase ye group loans enom ne de keke ka ho enti bra ye nkyɛn sikasɛm ntutue bia no brane yam wow your number is 050 168 2737 and 050 161 7924 obo agra now ante kokko na no mi twam me tu mani hwe ba bi ante kokko wo ante kokko dokunu wura ya bubu ho ya bubu ho ye and I'm say hey Nyankopon yewu na ante kokko wei ye beda na adi ne rokono
ɛna mkɔtwa me ho sɛ we dia mente ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ no ɛsɛ sɛ mhwehwɛ ante kɔkɔ wɔn de kɔ akyiri de na wɔn ha yɛ mekɔtwa me ho a meba na baabi a no ɔwɔ na no woba w'anim kakra bi a opposite side baabi a kwa bi yɛtie no ne nkyɛn hɔ a na ɔmde ante kɔkɔ hɔ na ɔmde nakɔbɔ ne nam ani agye waba sei nti wɔn saa de naba de opposite side ɛka meyɛ mu ahye me papa ɔkɔ akyiri anka wɔ ha yɛ medidi hɔ ɔbɔ adeɛ didi hɔ abrewa na didi hɔ ɛda duro ha kora hwan wala si didi hɔ kɔ deɛ sɛ deɛ kanu didi hɔ so no ni kenken no wɔde brown wa yi bi ni na ɛyɛ kɔn no ante kɔkɔdɔkɔrɔ o ka mi yam si ahye me wakɔ de opposite side no okay cross examination di asɛm na apɛ sɛ obisa emu bia yo me da se akonta ma me fa mfiri wo so ya fa wa no bɛn adeɛ no ho ma me akonta sɛ wo wa adwen bi sɛ saa asase a na edan a yɛ kan ebedi wo nsa a wo bɛtɔn ana agonta edan de maame ne dia sɛ ebedi wo nsa a wo de bɛ ma maame yɛ ba ya nka makasa omunya aduan ya me dia nya omu dia ɔmfama ɔbɛyi na wɔno nso so ɛmfa no woni di ho wa nkasa de ehia wo sɛ wo bɛ pre bibi ɛwɔ hɔ fi sɛ wo de ama wo yere sɛ ɔmfa ɛde ama no yo maame trans kasagu adie mu maame da me pa twɛn me busa wa sɛm na dia na woga ana dia na ga beka azaya no a wo ka sɛ ne nua ba no pa twa ye ne nya busua ba ko sei no oyɛ de asɔre woni ma Isaiah kro ai o ha na wo to me sei agya wo nua ma no mo ɛyɛ ɛnkɔ hɔ obo tobo Isaiah no tobo meba mame kyerɛ wadeɛ bi mame kyerɛ wadeɛ bi mame twɛn tobo wo de ma wo minti Isaiah no ka kyerɛ me sɛ ne nua ɛne saa maame na ɔmo nua bɛ yɛ wicked medana se where do ka kyerɛ me no Isaiah medana sɛ maame we yɛ criminal na me hyira no saa no ka kyerɛ me ɛne na di ni ma wo yɛ ɔse maame yɛ criminal medana se wonya ne nua ma no mo na ka sɛ wo hwɛ no na me turu no wo Isaiah me ni wo asɔre wonya asira bushia wonya jamila bushia asori ana wo da bia no no so da bia no ana wo Isaiah no waja wonya ma no bo na jamila na salimo awade wona wona wa sani dinani ata kisa na wonime matro no wonime eda wonimo aho azaya so ko fira wonya ma de ma mo bidia nyakopo wontia wo kantia wasene mo maka so wo wonya ade biom na apese nua no mo wonu wo mo wa asem dindin bia papa ya dabi me wo mo ya no ti me dia wo mo de frɛ me ano no dia wo mo ni asem bia papa dabi da yesem ya ujidi papa me pa cho me dominion no mo papa wo mo so do se bia na do wo mo so do me dia me nim enipa ko mam efri se me nua no diamantie papa diamanturu no ne dia wodi machi pa no bachiri baba ko na menya me ma ne de na eye me fe ye ma ho me turu ho mo nyina ade ho me ho edu obi kure ka me ya ye se hwe me de me manya ba ne mi o na ne o mo ya adifo ne asofo godfather ni nti me fo mo ni agro totumi nya mo ase papa nti wotusu se die pa na be ba se single room ana se one room a enka wonua o wa abruchire kwa betima akotɔ plot wasi dan se menua ba kɔtenam na wa wasa ase so single room ho wo mo so wo mo mfa ma wa wo ma wutu se de ndia papa we se na Azaya ya o ye difo a wo we se nyanche ne side wo da asori ano te se de Isaac su da bi wo divide junction ehoi hwe se de wo ka fa me hui wo so wonya ase na abusuo Azaya wonya ase na abusuo papa wonu obi ko so le na mufudu Krobea kwa na ya abusuo ni ye ka enko me say e de panti unya no mo waye o mo de single room o me 5000 ajama wo afa de o so mo ato mo ye nkra de asuma se de wona kanokre papa asuma se udi message ni aba asuma se bu kanokre na se mo edi
ti ase a nye ye obabi a papa me ni wo mo ni asem da me nuanom de no kure papa ana me ka se me fam ni makoma mu de me nya me ma ai ne bia wo na ne omu ni ase mate wo de na se na bibia nso ni wa anka Isaac be ka se odifo Isaac be ka se ene ye kobu ka de abrew se bibia ni na nka nua eya ni bra de otoso mati ma me nu kra se wo de bia ye no da na me ma de ya na wo mo mfa sam nye den enya sem Paul no kwakweze ki bra bi kwa bi ode ne fa aso ana me se wo Isaac wo wajja wunya obi huro awabi etimigu ana wodi wunya ni heliya ne papa ewiase woni sika etu ne wo se wo de wo nya wo wabudo kire boga enua no wo me de boga ne tamfo ne me metima kire wo nya se na ye de me ne wo wasem papa ma hunu se una ni omu ni asem o me de o me no wase sa na me mo mahu no me de me no na do obi no no mi pa cho sa o singi hu atrikan pa sa be e defense no enyi no me de kwa gidifo panimfo ni wo dwaben asofo no so wa mo se wa mo ba wa mo se wa mo mo e ko gidifo so asofo papa si bi ho ye fra wa mo ama e che na me nya ye wo bureche e toto ayampe na me se he what say set na me na adi di matama no wase ase mi so na me ni odi ayansini na me se sa ne fe me da wase isu ani edi ayansini ma me da wase no wa da ka se se wonnim se obi hu chire no emma na japade papa wode kwaje sempoa na me se wa hu dan ye 2050 million da na me no ane me ton no me ton ma mo musan ani ade sori so enu achi mi ko fie de koto ma me no wode e ba wiase na nim sa wo ka je me nyaze kise de edu no mu kan fa ma me na me ntua me mpe manso onwanya ne nwia na somdue anya dai embra ahyase no ma me ne bisam se eno wunya se ka ne ye kakraka wo betuma twia ana me so wo mu da wo buba eno na me hia se wo bebu aba me sa kwaji mu aya wo so wo mu ka ne mu ka ne kina eno achi me sa de ko ma rusua pani ye fira me ne be ma na me se papa be ma ndem nyini firim o be ma no nyini firim ye fra no wo so wo ye nyame adwuma wa ma ya sato so bi wa ma ma me ko papa ko azeki ya kana ma me ko papa ko ma me nwa ba me pa cho da bi wo ye ma me ba ko na mo nya papa ba ko na sa yo wa de me ba yo wa bro chire no so ma chi ma nai no ono so ma me ko papa ko sa na so papa nko o mo me ma nai mo adanfo aza ye to mi awoja ni nyama o mo papa nko ai no mo di machi o di ebusa ne ya no nya di machi o mo papa nko aha na asem ne mo me ye maame ba ye maame na nya maame ne na nya maame papa fidie bi wa ha maame ne nso papa ntimetafo no wo mo fidie bi wa ha awura maame hwade bi ye be bie ki no ebra bi apart from 50 million no wo wa jisika fufuro bi me nyini sika bia ne ba 1 year 3 months papa matete no ama kola na nya 12 years wo mensam mi wachi mam ene wo sha da yi na ni sha na ye ne ka wo so ye be ka asam ne de to so no tama papa tama ye asofo no papa tama ye be ka asam no anti e cha me ma me se eno tie na mse wo se enipa e ka ho na me fa da asafo am do na me ho ntom sabra ne we ne ge no awo ko to gate no na mse wo na wo ye mu ade ade he be nipa difna ye dai he be frem wo se didi mu wa danse e ti mi pe nipa ya anti e cha ne kun ma me pregia ti eguso aye ka sam na a cha kuru se wo ye nipa bon ye nipa wo ni aba enti na o kan ni nyina why mo be pe okuna why na ne ba why na ne ba na wo na wo tete no je woni me twe manso ye papa zeki no kwaku zeki ye o tete akola no adi sei no wa fe boso me miensa afe boso me miensa be ka kiro papa na akola na be di sei wo nsam ase akola ni wo 12 years ye be gine ye be da awase ana be pa cho no an se kwa me wo ho na mo wa ka ho esta ka ho menya ba ne dia kola ni be dwane ka ho efie du ni mi hu ne da ka ho ko fa no ko school ho no ko wuru no na ayi madam hana se ko eti mi wo ene wo si ma be du na me ko e afia ma me wo dwane na me nya be me adi na yi no kese wo ye no ba ye eti wo ba ye na se esta
if I chow, why am I finding an uncle baby? What's it here? Mammy, Minko Fanning Blow. Namiko and I'm dinner. No, Esther, no quizzicky. Someone do under yellow or swab. What Esther, I can was in the town for no woman. Never am a young man, Jacolano. Whoa! Wow, fire! Yeah, but also, yet the first for my barber. What the 10 on us a what bra? Coco Boo can only be a chair, the Yasem. And the one my command say, Facolano, my woman. Man, copy him. Aye, Manca Sabio, Joa Home. Manca Sabium, aye, Joa Home. Jataba Fawadra. Minim se ene. Isaiah. Me pacho. Isaiah. Nano. Me pacho. Number or the frame minina no. Ewaha. Ena nipa ba kono osi efre ni Emmanuel no. Ono nso ne number or the frame ene recording a omo ye nyina no. Ewaha. Mehu se nipa miensa ena abaha. Ade wo no mo we kanitia na me hwe. Yo na I chetie for fanche me ne ayi kakra. Kuse eya nonom kakaduro nsuo nonom hwentia ne pepre nsuo me ka kire wa wuntie ene wonne menom omo wo ha na omo asem tia wa ne se afidie no so no na onmu entumi ma because omo ba omo abre wati aka asem bi kire wo mo senka omo mra no mehwe ko dey no wati asem no na ne pressure ne ade ti obesere se enka yewia no mo ni yehia dabi se ya no de tie ne se Mami abekere ne side of the story mu. Me over the weekends, one Isaiah called me describing this woman so we wicked, a criminal on phone. After that, one Emmanuel called me. Says ye nipa di jataba no frɛ omu nua wa aburukyire. Na se wo bodi jataba ne kyerɛ no de a. It means say we ya aboa. Enti se wo ni nua ne di owa aburukyire no minim sa Emmanuel kro de owa aburukyire de ka kyerɛ wo se wo ya aboa de a. Ene ye odi ka onye mfomso. E ma me busa anse ye frɛ ne sɛ no obo Emmanuel ne kyerɛ me. Na se ne wo nso ye denkyam. And was Debbie Emmanuel the Asia and Tredencham, Asia Tressing Yameno ho, Nam so on Saudi idea what to me at Rassie. Send me ya boa na me to me can't me say Madani Nipa. Sabe say ye buen yansa for. Na se me ya kwasia, me Jimmy, minimum yansa. Ya kwatina sia ye can some me ye manu ankasa, ye bumi yansa ni yankasa. Krobea kwasia. General Mosquito. Your friend General Mosquito. And you went to me Akasabe, the national chairperson of NDC. Sabi ube to me Akasabe Sansa full. Any Sabe San kwasia some now catch a yellow. Ube to me Akabiachano. No Aquaka and the phone the Achano. And you want not to be the Achran and the assess on the Onya Dencham. Nam say, what nu abua or come say that. And it is a handsome way in Akoso. Mammy say, or tete oba at the age of 1 and Nakakrama Kodania 12 years, ewan in some Mammy way and Kawo or different class who see nine the chairs. Mammy we are. Uncle and this one by the Druha, number children so side of the story more. Yentin was one Jim Mura. You and said one also the Emmanuel, the Indian you. Why not the Emmanuel? No, I offer well. Only I mean funny. Also the Jataba because Nankopon or the Mimi the Emmanuel or the Lion of Judah. And I meme yen nana, and me neba, and the Jatano nebano non the Asacrani Achra. And this one also decided a one million Casa. Nana, the Etienne say or say. Omo the omo evidence bia yen krata ma mi asan omo de kyerɛ me sika wo kan yes akra na won krata no so wa mi asan sika sai na wo so 6000 na wo so 6000 na wo so ana omo sensan ye be ma yasan oba yasan omo ya dance for wo ho nyina asan meba be ma wo krata be na osan ye ba jo min san krata bia eno an se sika na ode ba o se na yire sika no a oba su no kre na yire e ka ho bi because omo ade krem say me stubborn enti dia krata na osan exercise books san kwala exercise books bi no wa twatworo e bi so no kura ni minim ade na me so pressure na ya kire mu kire wa de ko dia na krata ya kasa phone so montiem emram
se wo ma obi asan ade na nipa ne yɛ saa sɛsi ni te sɛ me a mete ayi onimu hwe na wankyerɛ me ama mansan na sɛ me nim die wo mo enam sɛ me nim ade nti o da me ma me san a ekoduru court wa saa de ne nyɛ valid enti sɛ de papa yi ka sɛ wonim de wo krata nim na yɛ exercise book so ene ya what about that eh krata ya wo mo de be kyerɛ yɛ sense asene krata enu bi ne kura wo okay Mame, o san krata bi. Krata papa. Okay. Mate na tiburukusu ewa ha. Na ono na ne wofa ene Dr. Basa. Ofri onyame wo ho herbal. Onom na de Basa herbal capsules. Ene Basa herbal ointment. Onom de aba. O memene topa ye no. Na wodi nku no esrasra etwitwi na beboa wo miwura simadu fa ye wura Basa nupa nim da seburu mechia atiefo nyina na machia me yerenom ne mempenafo abusuafo sɛ de yɛ kan nyame wo heba center fo ne anim ahyiai na yɛhyia eye nkuranhyɛ ne enkaye na yɛ kakaye ho amama sɛ hunu sɛ Basa heba ointment ne Basa heba capsules na ewodwa so na ensenkyerɛne aduro ni yɛ adanse efrumu ba no ebro adwene ne ntiase so enti wonso wonsa enyanka bi a ene ne watutu America ko heba shop pharmacy shop and over the counter shop bi a wo mpotemo okwa wo se ope Basa heba ointment ne Basa heba capsules ne bi na wo so akwa akonom no afrɛ na wadi adanse awie doctor Yekrado wase o twɛn mo course ntenem me kasa yi nyina no obetimi afrɛ doctor na bibi a kyere wadwene no oni doctor adwetwen komo ofrɛ no obi gyina so a no anya abotre ofoforo wie a na wo so kɔ doctor number no yɛ 0244 26 77 25 0244 26 77 25 mi wura Krobea wadawruma ene ye kanfo Basa heba capsules ne Basa heba ointment no edi ama awofo a won ma eko school mu sabre nyina se obatan bia ento Basa heba capsules ne bi ene Basa heba ointment ne bi enhye ne ba no e bag mu na onfa nko school esan se ade ba ko e ha adwene pa ne se ene uhwe school ho ka enya asamaketua obetua school fees obekwa akotua prospectus ho niema obetoto gare ne ne keka ho na wabofra no bosumi beso na yasi ebetwa no afiti kromo yawo nti wabofra no ntimi nsua de ebi kura ho no ma aduru exams ebi wakura midterm exams de ye kwa ye water share ye midsem na ye twosa ensohwe wanyina na wafiti kromo yawo nti untimi ntro bi no eyade ha adwene papa enu nti ne ye kanfo Basa heba capsules ne dia ma maya eco school ni nyina se obebia nya bi mfa enhye ne bag mu na se bosumi beso a ama wabu wonsa ebeka na watwe no na wafiti ase na wo no mienu anopa mienu anwumre wadidi awie no na wanom ebeyi sa ha wanyina fro obebu wonsa asomdwemu wabra wonya ha obia Basa na ba ko awie senior high school na owie school no na ni juniors na ehye na se no no omusu adentra akra no oye smart papa o de Basa heba capsules ni be eco school mu na obia bosumi beso mo oni omu share dom ne de obosumi beso pese ko ba ya ho na obenya aduranom no ayi aduro no onu ayi aduro no onu ade omsika weyi mienu ade overseas na abofra no ebe wie school no ena ni juniors ni so se ne sese oba ya koyi sai bosumi so na se ebu yen se be dey oba ya kwa no ogirem se aduro na me yi mamo no eye Basa heba capsules abusuafo oba ya grassmates de omunya obi a no omaduro na okọ no wachire ebi a wonsusu wo school fufuro mu afijikwam ha no eda wo so obusumi so anya sam ketwa obi ho no kwa obusumi so kwa wontimi kwa classroom misraw numaduro afan se Basa heba capsules ni bi oba tan mi sito bi fa ehye oba no eniema mu onfa nkwotena sukuu mu honom aduro no ye FDA approved enti waba bia wahase se wo ye brade wotimi ni maduro wa bi ebesiesie na yi savage krom how na everyone mama no watimi anyu asomdwie mo amunim se ya school fo yi nsoso wo mu doso wo mu nyina nso UCWC baako anu nti no school fo no dodo na kratifo a ode pu atena won so mfinhia pii no wo fa no school mu anu nti na ye ka kire se wo behia Basa heba capsules no Basa heba ointment ni bi wabofra no enom capsules no wakọ
washroom ho awie no on dia on pepantila na kakra on fa enhye ne ho wa mra wagu ensu awie no on hyase on fa ointment ne bi emfa enkomo no mame no wi a on hye na tade no wonko ade e friend say white de ebi enye obofra de biara da obekọ no school awie no wa you obesima ene ode pua age ma bia himfia boso ode pua ebie ma bia se ma ne bi kura won mu wura no mususu se ebia wo moyire no mafiri mo chinti na mo masia bie sa enso eyade friend say ode pua na ba wo so a edi unya oba asai se ebie wase no esa ma wo te yaw awase esa nsemra ne be masia esa nka wo te de no wonte de wo de wo be te yaw esa se kuro awase amuase bia ma enkan so asan be gina ho enu nte ne ye kanfo basa herbal capsules no basa herbal ointment edia ma wofuo nyina se sa sie wabofo no efiri sa bei ekom candida albicans muawa na omode candidiasis eba no omuye muabo ne pa wanhwani ya woni ba ho so no na wo ma ya yo no na se oba yo no na waje edia to aminam afi na wonnam adifo ne adusifo ene esebie buru sebie so wonu aba anwam so sanse ususu se bia obi ena ye obibi minna no so no na ye odepua na ye adro bako a eyi white ase adro bako a eyi afitikom ye wafiri ho no mo asiesie oba mo oba ye bema ayo oba ensu afiri wase ba ne nyina no adro efran basa herbal capsules ena eyi afiri ho sanso na emema no so a etiem no mo tie me sabre mo mpaboa no ya ne mo bon dodo wo ko school no nko a wo mpaboa yesi ma mfa mpaboa ne ntena dom ho sansa wo yi mpaboa odometri ho no ma asem asi adro efran basa herbal ointment no eno na mrantie no so de strasro mo nante mo na ayi sa propro ne nyina afiri ho no mo na ayi nkabone na aba begina oni padua no nyina afiri ho no na asiesie na mo wanyi wasomdue na wo so watimi di atena se na watimi di akonipam na aboa mo wanya nigye anaso wanya asomdue na de asua de meka ne se no basa herbal ointment no eyadro bi a ese eyaba tanku eyama batan esanse wabofra na ne ho ayehye no wabofra na otafo afue no wabofra na waye bogobogo ahodin bia ni mu no adre friend se basa herbal ointment eno na esiesi abatan no na ansane me kwa abatan no ho no ma mensi doctor number no so bi wo de ne doctor twetwen ko won se doctor me wa ha no me ba na eko school ahini na manya bia to na doctor akireo ana se oto adro ne wi a doctor ya onye ne sei eno so doctor be kireo me pa che number ne 0244 26 77 25 0244 26 77 25 adre friends basa herbal ointment wabofra na wawo no sa se fasrasra ne se basama omo ho odene basama omo kasa entem basama omo nimunyansa basama omo ye nkora bi omo ho oha na bibia odo mo ye no eyeye ade ba ko a efe ne se wabofra wadru nimfie so a sese wonante no anante ade a nika na se ahomeka ne se wofra dwuma ba na obade amerika na wade ababesha no ayi watu ade ba ko a awrahu ne se obadru mra sese wonante abofra tena form of conference amiansa conference nan obofra ne ya ba fine enti da bia nje se obi na ma no so eno ne ye kanfo basa herbal ointment de ma se fasra wabofra na be ma na poso aye ne dene se de mfifrefri wu ni padua mu ba no sanso na wode bibi efa honam nani a etimi wura wedie no na akọ entini ni mu na akọ moja ni mu na akọ siesie ni padua ama ni padua na ye kama papa nyini bi frame me wo say last week what yen kan se papa akọkura 73 years bi edi adanse obasa herbal capsules ho no no so wo 93 years na obusa se basa herbal ointment ni capsules no ebetimi aboa na na oka se mika atachire wo say me mama so akọfo what you feel bema ya bema akọkura wedi ade ya 93 and so bema ye can't mpanimfo nyina ne say basa herbal ointment ne capsules no ayema mpanyini pa wo ye panyini hunam yaw ejejewa num ointment num capsules no nefa ointment no etwitwu hunam no obeda from na mo mpanyini se banka field ni kopo no nso nyatidi ade ne bafie adro ne sense eyi infections eyi gono ne syphilis firi ho no na eyi ntini mu adwumenti no se work to form tim kura na wo num no ntoaso mpanyini se agya na ntoaso ne kumwa sample sanso na boso
fa na meja paye wonum no ntoa so no na apagya wo mema asem so ye kanfo aduro na mo bibia wo tie yense se wo ye bemma wakote gono wakote syphilis anase wo de wonnim gono na wonnim syphilis na mom nanse wo se ensabitasi si bemma ho wo se ensuo fitaa bi furu bemma mu ba wonni obani asiamu enso ho anase wa discharge mesra onum aduro fra se basa heba capsules ni bi ebeyi sa infections ni nyina afiri ho no mo afi ye nua ma no so a mu tie ye sabre wo se nanse ya na ensuo pika bi firi wase ba wo so tie mi sabre eto na be ya na enkankasa aba begina ho no aduro fra se basa heba capsules ni bi na fa basa heba ointment no fa bodobro asawa na fa kwa ha makama kire mo se firi tete ne nananom de aduro kwa ha ye nti obi kan kire se aduro de kwa ha nya no ni pakro no ye trofo no onim aduro no onim hahan aduro fra se basa heba ointment na ye de kwa ha na e de afifa na asiesie kama honuma ne yare bia da wo so no ye se no basa heba capsules no na fa ointment ne sra na ntu ase bibia se wana basa heba ointment no basa heba capsules eno na ebedu akagina mu ye de yankoma twetwe ne sie sansa patu brase kasa tuntum ho ya na emfonso empamu da eno nti ye de si ha me de doctor panyini number no etudwa na no doctor twetwe nkomo eye 0244 26 25 0244 26 Basa heba capsules wase wa masumbia bafie basa heba ointment wase wow Monica sanana that's a brumi yankopon shirawo adofo nana tibruku subema ono na enawia yi ne wofa ene basa doctor ankasa enawia abegina ne wofa na na nsemu a wakan omiei kuramu na ma onan ma oto na wura ba bia to nro bia na pe basa no bito wate de nro no eye pa awia ma menkanfo simple plus phone and accessories emfama wo say ya me ne wo kasa de se wo pe phone accessories a menko ba bia eye akọ simple plus ho yeah na de nti a menkanfo the brand simple plus na de amawo no ene say ono na ne nyoma ne ye misrew oye Ghana ni wono a hyeda kom ye papa no ma no preko no abeton no papa no preko e de ama Ghana fo muntie o se wo koto phone charger na wo koto charger enye papa o phone no na wo ko se no kire se battery ni be huhuru a ebe ma wo screen ani apai wati ase obi betumi de phone si charger afra nwumra kosi ano pastor na enye ma enye charger papa charger de mene wo kasenka wo to simple plus de ni bi wo charger na wo to no wo de se wo to afiri nkofo ni bi hokra kase me pe simple plus charger o kase oni bi a o se me da ase ko wo de wo pe battery kase me pe simple plus battery o kase oni bi a o se me da ase ko wo pe power bank a kase me pe simple plus power bank o kase me ni bi anu adanase so onko fa simple plus de ni bi so wo ko simple plus ne hands free bi a wa ya ba onua what a ube use na febo owo earpiece owo bluetooth owo neck bluetooth and owo headset so wo pe phone cover so wo pe iPod and wo pe phone protector onua so wo ba simple plus aso ye ha phone accessories ngwa udwuma no odi o no no wa kwada room wa bin room into one to the phone fa ma da pate mo amu ye phone accessories hu adwuma yi wa mama kwanya no mu metu bi wa ha na mo nkoton o se sabre ya ye kasai ebi a wo wa ye wadwen se wo pese wa wo nso ye brand bi e di free China man mu ba owo connections no onene nkasa obe ye brand no papa no de abrew on de papa bo ho adwuma en wo yo open nkronko maako nso na wato a bra ne nchen beto bi nso wa ha wate kuma se ha o wa adehyeman oni Dr. Caesar aso ye no edi hwe animu ena se wo bakuma se kejeti a wugina Dubai getu ho a opposite side abrosane ye wo first floor simple plus waso ye ba konso ho ye tu nyoma koton ye to ne nkronko nso kodi adwuma ye number e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 we digital herbal for ye ni akofa grow fine herbal tonic no aba eduro we ye dura oniada sani se winya bi na se wono nomo a eye papa o eduro ne ye pa da bia ya na onipadua mu ya wo ya
obeda sori anopa kura de bobu dura na dura wuntumi na onsa na onai na ye titriti wonum kura asan ato obi o hwa ne nsa buo mu kura de problems so te mesrew edura me kanfo ama na awie se ma na ma oto na kope bi tonom eduro ni yo eye grow fine herbal tonic se wo yare na wono num se eduro we ye ma hoto wontem se wo nyare kura na wono num e ba ho ban ma necessary vitality no e ma de ye wadwuma what you say bra Otec FM front desk ho ubenya grow fine ni bi ukomisi e ba kolnak PFA smart de ba wo boase eni ba bi eto nu bia wo de kasa bi pe grow fine ya ka ase kura de bi de na mo beti grow fine yo dende ya tumrika ko hia no na kotobi na aduro me ye ya number ye 0244 596532 0244 59 6532 ahomka heat patch ahomka heat patch or see no pain in 2025 and beyond kire say emfimpinu ne aduonu numuimu ene de chen so ye nkoya obia mu bio kire say ahomka heat patch jai say ye miamiaw ye de ntu atwiw painkillers ahodo na wo toto obi ho a wo bu ne nsa na ya ase obi de arthritis na ha no minye ya obi a wote wo nipadua nimu ho ba bia no kona koto ahomka heat patch bi ahomka heat patch ayate se plaster no odi ete fa plaster no tare ba bia wote yaw no se wo bu nsa no ayase na ye o ya fa tare wa yase onsa wabatwe ba bia wo chebo ukotodwe ba bia ya o ya wo nipadua nimu bia no tetare ubon se heat bi bow heat ni bow nyina na yi pain no ebe bow awie no na yi pain na wie obe wai no na ya wa wote no na ko oba Jenai pharmacy wo patase a ebi ho okwa bantema afadio pharmacy ebi ho edum pampa so ho Costa pharmacy ebi ho Fredimens ene Lancer pharmacy ewo KO ubenya bi okwa adwoso a Endom pharmacy ewo adwoso Aponchechi hospital ne nchen hwa ena akọ PFA pharmacy tafo ena akọ sewa heba Asante mamponkra no a ubenya ahomka heat patch ni bi na wato wate feel heat no nyenyi pains ni free ho ya number ye 0248 509003 ena 0536 64 5334 abapamo the biggest online shop in Ghana we won make say keka ho na ko Play Store ana App Store na ko download the app no abapamo so wo download na so wura mu a ade biare hia na pesa oto no wo benya bi ato kitchen nioma entade a ye hye enioma ye di nua na aye o phone laptop fan TV air condition ade bia light famu bia nso ye ton bi abapamo ye the biggest online shop into tifie na ade a open wa order tuaka na de abraw so wonso ni phone na ade be download the app na free Play Store na App Store ye number ni eje frɛ yen kan de wo pe send usika bra ye bone bo kyerɛ wa send aba na ye de wa de abraw wate ye 059 338 6133 and 059 339 1848 nana bigo heba mixture ene nana bigo heba capsules no topa ye ni hyensuo ne ho na wodi nsuo no be me topa ye no se wo ye obi enam yade pa na hawo a wunya nana bigo heba mixture ene nana bigo heba capsules na se wodi nsuo ne me topa ye na enam yade no away hunam yaw away unsabuo mu problem away na na bi mu no eye oba misi ye ba unique ba tena tete ba be ye bi freyen wo 0549 99 9253 0549 99 9253 oba de fa 2 wate fa 2 na de we no hunu ba bia umfa mfire na hu ba bia nko wie ansa na wo bebe mu no mesrew we de mesre wani die awodadie mu nchia yi enkoma wo ye fra Miss Helena Bema o apiedu blissful birthday to you. Na onimonyamfo can be diako assemblyman apiedu ne nkwado electoral area. Ose wosire nyankopon ni nhira se ne wudi wa wodai osoro ensere nkyerɛw entutu anamonsie ne moawo ewa akoni asa hodo nyina emu. Helena, God bless you as you celebrate your birthday. Happy birthday. Obo yo akra yema ya tie fo ntia se obi beka se Isaac osofo Isaac ose obe yenka asem no form na bia ose yesi yenka anya sa netie yenya ha busu asem yemfa ma afidie so ansa yedi kan frɛ wo mo wone boga ni nyina eno na die sisi o ma
date om say ye de ndien o ma ama ateni nyina akọ so say de edi kan aka no nti ya ma na no ye de ba afidie so nti e bra beduru afidie so de om asem fufuro bi aka afidie so ene no so mbeka because ye tiefo ye ntimi famo nim twetwe fam nti so mu be yi asem no kwa ha no so mbeka ne say oh ye nua ba ne say de bi kwa ye nua ho ye nko fie ni ye nko kan no fitie mu ana say ye nyina bonten fa nkra ma obi say o mra no meka nti se mu tie ya ma mo nye ya no nsi bone say oh wa ba no se ye nka ne fie so meka say afidie so a ye di kan ya ye no ne bre na twam tizabe do ba be kan se mesere mo wo de se de mo me yenko ni yenko kan asem no wo yi eno nko na we de wa me kan hwe ankyere wa ha na wote yi ne de ye no de ye gitu mu sa enye yi na busuya fo mo ye hwe boga na ya fenze unua be ma no o de set wan ye set wan wa chiri ma o set wa say enti senke se wa be top plot no we see single room e de ama unua ba ni wote mu anti na ye dai ya wono ne plot ba kwa wato na se a quarter plot ne nti se after bibia nya unua ba wo wo so aturi mo etiefo mo fa nche me se me kan sa asem yi na no ma me su afidie so sebi wo nya ba betem awo enu nti na wote sa akwada no Isaac ba no e fa ne se bantu wono kura wonim se ne ma me wo ba bi enti ka wo Isaac kura ne se bedi ma me na ma me ni wa e ya wa ya ba na wonu waje agina mu a boga wo twe singing room o manso singing room o abusuafo we si bia mani ni apani na antena mu o sebi woni ya semu ya meken ya medin woni ba sisi a ofiri mu sisi a efie na ye ho ade a enye mu abusuafo ne dia enu ti me busa papa yi se e wona adwi mu se waje asase na efie na oka ho ana o si da bi sisi akromo pa obe ye krata se eye maami dia se adwe ne betimi aba se enye oba ni wa ye ni kunu dia enti e bi adaachi bi ase maami ni wa sebi ma awurade abusuya dia mu ye awre ho boga wo twe ayu singing room ho manso na me amete Ghana ha singing room mini aba 5,000 Ghana cedis abusuya be ni okay